827228 enti wa bia nso apese ye bo adwaton dia ho ahodo ye bo ho da hurode ma no obetumi no take abeto kese ne aboa na ohema yi nso ya ye ne kama vital milk ne so ya no ne wa adwaman so abusua anu ne we ye ho adanse so finhia aduonu ne akire enoma bebre na asesan wo man mu so vital milk ne de etim de otim oboho se mita bibia nsesan ye wo mo na ahodo so ya milk drink kwada ba vital milk chocolate vital milk banana strawberry ni caffeine sembia animu enuanu ahodo wom calcium omega 3 6 and 9 protein so kakra eboa mpanyin bo ankwada enti okwa adwaman so ano ne a wo hwe akira kwan eye vital milk SHS online aba. What was most interesting to me was the fact over 50%. Before saying cancer say ene sika ho oden enu ntina wa hye hye ye di aba enkoto mattress enkoto trunk enkoto chobos enkoto sekan detergent ne hyeto ne gari ne ho neoma nyina eyeka enti eboa ma wofo asie sika ne obetua ye tuition fee school fees kakra bia wutu am ye da kira abofra na de no eno pe emfinhia mienu de wo ho miensa enan abofra ne wi aniti abobel okotwere SHS nso hwe no a wo twere wo disunkunim e de ani gie mapa ba fie mana body crack e kire sampa wono woniti abobel no asua de nso so enimdifo a e kire mofra na de won tentan fidie ne so no wo mo eti abobel de ne na body esu akura ne so okura PhD omu nyina ye wo mo madisua e kon kan pa to wo kire abofra na wo kire mena wura na kuma monya munti ase mapa no da kwotwere nso hwe edi so enkonim 0599022998 and also number to kese e won tenten fidie nso www.shsonline.edu.gh St. College Church Abusiafo wakeka wa hu bem at the Transformation with the Saint 2025. I joy in the service prayer group and wo di kan at sedumedie wasa se nano adwada na sentete da so and they say help me bua me wo yi free mate nwoma no etidunum ni cheche mu a eye aduonu enum no a Reverend Father Louis Cecilia Edupoku any speaker adwumedie obeka sa ewase woton sa force free sabia kwesi fiada de enya ho abro nyina ye nhiem ne mompa ye nimpa ye ntontom awrade wai na fiada de ka na se ne se eye what night service and ye begina ye na so enwumre anasa na dwonondu and ye besa se gina mu a kwoti se ade beche we Jumade ni nyina da bekwa so ewo all St. College Santa Sefanche bra ene Opoku Wari Senior High School no ana edien mhwe free buses besi simiaya aka na so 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 hu bus ni bia no afo no akoboa bompaye ama won so bibia timi akonkan de ma na Yujima travel and course Asem kan che wawie so wakwanje ho hawo ni nyina fa beda wo mo wai obeboa amoni swade kuna pese wutu pan no etimi abam so ye UK so ye Germany that's ngebe They been a whoop and answer US. Oh, I point in ye. I feel I point your home class. Something that for better woman. Better be near that. Not to me now. Come at the amount. And who born ya didn't know what better. And it's a friend. A year. I was 0552. 098 used road tests, owner surveys, and safety ratings to name Subaru their 2025 most reliable and best overall automotive brand, and the Outback a recommended model. Safe, reliable, Royal Enterprise one and the Mr. Bejaso. Bonra no crossing in that drone a yapanya some couture. We see ya any bedroom. One at it, one answer than your person and one in that a Joshua won't him. What one at it, one answer than your person and so be piano. Jessica Joshua won't him to choose some party among what is so be and who don't see a drama. Oh, when you have been do us some party about room up and then who don't see a about OTECFM higher. Was I have a room at the dance? Missy have some from us at OTECFM higher. Didn't so touch my free FM. I just saw Yannick was in the Dian Fredman touching my free FM. I just saw Yannick to the Dian. I want a for that will be done here, but top amazing. I feel a memo by a tone panel. Be so crossing in a drone. I feel a memo by a 0244 be so crossing in a drone. 067 0244 Perfect woman with dress so be a year can for the amount. Some woman will cross so be a year can for the amount. Some school and papa
na no bisa perfect results di no eno na ye papa di language award people history of Ghana RME computing womo English language award people history of Ghana RME computing creative assign university language and literacy creative advance computing university language and literacy creative advance computing coloring so training na boye no perfect results di na jatu so training na boye no perfect results di na jatu kan so na no enchiremu enie asem no enchiremu enie Asem Beba Dabi for asem na nya ba na ananu kwase da ana wo sem beto dwa efri kro kuma bia ewo eye doma ismensinim friend say amesu ni nane say abema wanya finhia no edu ensia eye gam say site bi nipa no bi susu say nipa bonfo bi akosane etuo de agu krachi so ameka say wa firi mu yayaya na eba sa no edian yansa kan ya eye isa haku ansu na aposifo ene wa ba bonte ba mane che say uhwe sane etuo no sibi kasa abema anu ene wa firi mu na womu susu se nipa bonfo bi ne bo womu trimu pa se bokodi sa nyamra se menam so abema wanya finhia du nsia ene wafiri mu yayaya eno aka bi ama Bro Regional Police Command wone na police force abi wo makeka won ho a womu ye bia boa na nipa bonfo sabe wo mato bia afa egen abra womu di sansamone no emra no betimi aso womu eno ede hu kase pa ba beto manfo e won petem wo chese de kwaso won petem yade e hadwe pa neno na lawyer wonu koya eya ND Samanyokuo no communication team member eye Owura Hamza Suhuyini wode atodwa chese de kwaso ne ni kwanse yasososo enu ti enei emabro wabon trimpo se one person sundwe boa no ebedi ahim ewodoma is ne patamo no wo hwe so obetu wo fo anyasa wode na hwehwe kafu bi betu wo so ama wo mankasa atu wo hofo na mo ka kire mabunu no se wa so se wo gina ma su se wa ma abo abuni ma ha na de oduru chema su anu su bi kro mbo so be ma nkwa wa ko he ko kwa ma su ya be so be ma nkwa wa ko he o esa na ka ma ye se em se nipa bi ni mo ha be mo ni be sha kire nti abe ye sa ye mpa ne sa matima gran to mi su de curfew ato ababo na ma su gina so a no nu mo bada mo pe ne sa yo mo da awia 12 o'clock mo pe ne sa ma ye ne sa ma mo yes sa mo ba so ne se we ya abo ni mi ma ne ma ha Oye amasu ni me man ko hade a mo bada wi 12 o'clock maka no me mayo metima ayo so ko mo ditumi na mam ye mpa ne santi nsremo mo ma bawo ni ntwam nko na amasu ni zu ntwam nko because nana no kra be beti ya no bia nka hwe nkyerebe na fela ba sema nana me ka sisu bio ya ye ready every na ya kosi ni feda so ganan say site bia wo anko bia de sase so one aboabo de sase so ye best to me ho nyina ye ntutu onkun na so ba ka se bi de hwe na ye ya me nka obi say ye ba ho a best player say cockroaches. Hey, ne Crawford on Toto channel, they are not Asrania, Bachelor Toto. Crawford in Toto channel, Asrania, Bachelor Toto. Men now you call Toto pass a training, Baras, Bisa, Oba Catcher. Many defense, but I have a mammy award. Do ya? What time you do? You don't Toto Amazon in talk. Since Monkas and Trebe. Ne Crawford, the home wedding yet in the sa. Any quote ye, Owura Hamza Suhuyini. Ye kwa savana mantam no mu binyiri ana ye dem wadru na wotwetwa mu no mu ne ye boma mane se asase ho menteme ho ase bia mane mu so e wonpotam ho no nam so manipa be se du empim dunum ye pomachira kwan a ye hunu ba bia wonom afa ye no kura kan ho bia de hye bia wo nso dwane akopre wo nkwa wodo wani kire kodivu afam ho subonto a wotumu kodane mewi ase nipa ensia pe ana no nso amande boni chese yetumi eyi wo mo na eno na aka hu bi ene dai aso ya hwe normal ayi nadmu National Disaster Management Organization eno eye aso ya hwe atorenchem ehu nsem so na na o kire se enipa domo ebeto odwa se wo mo afiri okuro ni mu ya ye pe wo mo kiri kwan ba bia ye hunu wo mo no eni amande boni kire se emu bi aba na omuntumi nkansi su dua se nipa dodo a wonom ekoye no wonum nyina ena asan bai na emom amane bono ne de ordinani omudo omani ehunu kire se ampa enipa dodo aba wo mo edi hu adanse na no na panyina wono aneda nadmu no ano awo savana mantam no mu Owura Damiel odin se mahodo tu dwa no wo kire se omone mobile money vendor bi kura di nkomo ama wo kire se adehye a wo mo aba no emunsun bi kura de na kache ana waje wono mo a wone wo mo ete hono mo na no na wo kire se enipa dom ekoye ne de ontimi nkansi so
se nipa empim dunum no omo nyina na aba na emom omumu bi de oma ba bedru na nya bin yiri ho ana wo mo na emom doma atoye fam ho ba bi e na wono ba obepre won kwa e wo ho. Difficulty is those who do not come to the camp or those who have not agreed to come to the camp. It's difficult to get them registered and to get the exact numbers. For instance, you go to the Gniri, Dinie, Jinavor, and all those areas. The people are there. 3 days ago, NADMO went there to give them relief food, and it was even difficult getting them outside. And so it took us time for them to come outside of their room. So how, if the people are refusing to come out, how are you then going to get them to register them? So that is what is making it a bit difficult for us to get all the numbers that is needed. But we are approximating, and we think that we should be able to work with some numbers at least to be able to take care of the displaced persons. It's also those who are at the camp. You register them, they leave for some 2 or 3 days, and then they move away. Sometimes they travel out Upper West and then they move to the southern sector. So you are unable to know the exact numbers and where they are going particularly. So that is a challenge we have now. Eni ayetie ye owura Damiel ono ana to renchem boafo a wonom wo Savannah mantam no mu oda wona no. Afei mo hwini fa kase ne kopiem ewo enkramantamu eye ga north mensi kroponim ana yedru ne ho ana ofanko edwano anasa market no ewo na osemefu oba echemu se ejabrani bi ato ofanko dwano mai kwowiase eye edwadifo edidwa ohode wode wonsagu oti a wo super ne nyina ne se wo monyema nyina asedrebe asam na kwakwa ye hosampa na edwadifo echese one day wodi wodwa kra wio atese wo maja hwatoto wo shops ma tese wo kwakoda wode asuomu ana wo nyankra ne se eja eddo franko dwanim etu wo nka mo ho a emra no kwasam wo mudu na tese akwakoda ne osu ene adwadwo wo mudu makodi nyina da abusua ase adane enso na dwadini ba kokra de wotim se eye na wotwetwe mu ya ene niema woton we bro afidie ye de yema bro yi bi afidie ye de pamade ene tese nuane ho niema wakoso de abegu ni shops ne die ni nyina da eja asena sisi ano de waka ne se ne ne tutu agu ne nsam pa enya asem kwetu akura won chem se sabre de eja nam won ne tutu agu nsam a wo mu ni mo ba bia enu tu wo mu so ne nyina da no wo mu so ade agu aban a wote so o mampani John Dramani Mahama ne mpanifo a nei wo mu kan be wo mu nsam bi se sabre de ato apenten pant wo man wo mu so fra wo mu mra meko wo mu asan se de aba no eni enyan ebio renche mu aboafo enji o saboafo atese wo mo bo nkofo nyina da wo mo to safense wo mo ameye wo mo emwa na wo dance ne ne hu da bi ekiremu a one day what be edwa no eniti anadwo woda sana wote se eja bia yiniti a wodri mikati si abonte hu se jadamu no ene wo mo eye bia so mba fredum ja ekuo no na abra dum ja kuo no bedu ho no na yese de besie asie wie eja na di nsamone a epepe de dum ja dum ekuo no ekese nya de wo mahu ade cropot ye nam so a edi eja ba ya kofa oyene kasie sei ababetu dwai enu ti wo de to ja kese wo mo ye hwehwemu akwakosie de property nam so nei ofanko dwano eja etomu a asesa ye to ansem ne so osana aboso me a etwa mu ya ne da na etoso nsia no enna brichie ebo amagana enipa nwotwe bia no oti wiemhyan mu kodi dwumaso bi ewo oboase konya nkwanhia ma won nyina eto nanom wonse do ya anka ne so afo no hwe bambo aso yeso na oka ho bi ekoya rehosem pa na bra sha rehosem no esi ya Ghana edi ayawo no ena emaya mienu bi Priscilla Dua Brago wanya mfinhia no aduonu nkono 29 years ono oye national service ena fe charity the day tete ono so 29 years ono nso a beautician oma omo hyehyɛ mowre ne eyelashes ne sa nyoma no sa adwuma ne bi ɛna ono nso ɛyɛ emaya mienu we betena ntenten fidie ni so TikTok ɛne nsɛm ahodoɔ wɔ bro so pa na nya asɛm ketwa na wasɛm a na wɔka wɔ TikTok no so nyinaa ne sɛ saa awurahosɛm yi a asie enipa na nkomo hwɛ ne mu pa sɛ wɔsɛn keto no ɛyɛ Ghana mampanyi John Dramani Mahama
omo kire se nka beye omo de papa se nka opanyin ana ti wiemhyen mu ana wiemhyen no ekonya san kwanhia na ankomani beje pa na anya sa akora na nka motia bi ene wo ho no ede no koya enka be mo mani gye awie o mo peye nanso ankofa ho eno ya awre ho sam kese de ma wo mo ana wo mo TikTok no so nkomo we ana wonu mu die na eno na kan ho bi nhwehwemu ahodo koso ema mienu we kopia posifo nsam eninamu a na dai Adenta Circuit Court 1 akwa asetena na wo masetena mu no ana ede ma ya mienu ebegina dakam aye wosu ani adwutwa no so ni adwotwa ni nyina achi ni so wonye wonfonso nto mu kwan bia so wo mo kire se asema court de ebo mo anase kwadu a de bo mo no omo ni ho fo kwan bia so ni nyina so mu jedaka mu tini so o na no na kan ho bi na defense counsel Owura Samuel Kwesi Ajay wasire court no senka court ema ya mienu omo bail na asem no mu hwehwemu ahodo enkoso na no na chief inspector Maxwell Lanyo ya wono ebo amane no kwaduboni okoba amane nyina de kire court no kire se Davida omoma ya mienu bail enyeye omu hwehwemu ahodo omo ya wasem no hu omu nwie emaya no so kire omu nifo enti wo se hwehwemu ahodo ekoso na etoaso nti se ye mu bail kwan bia so a oti ase na enyeye sansham no na kan hu bi ena owura yire Angela Atachi ya wono yetimu afa wotena adwamu no oye se ne sade a yensanfa maya mienu nkosie da bampono na chi na ebobo sumia ye womu ne de etoso nan yensanfa wono mepia atemu odwananim ne hwe baby a susuan ede brode hono ebefa nti se ebra kasa die Priscilla Dua Brago 29 years oni ne nua Charity Tete omonso omo ewa da bampono chi akoto ahye se bosumia ye womu ne de etoso enan no yensanfa wonom emepia atemu odwananim Omai makasiye no yedi esi ewa hasemufu ya fa John entwibo si akon labo na bedi etire na napia ana wamo eboa ya ensam ni yetumi ede esum ye ewie die eye jataba wonu na temfide na ti piepia bibia tumu ede ema ye enwam ni ye mienu ana ensam no yede ebesum ye midin enoba afia avoajewa mene abrewaba Kofi Chumesi Ebusia ye sore so akra de akareto asomaye Apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no. Malaria dronana. Ane, say nam sa. Ubeje di se menim wife nyina ye tested positive. Aye num bie no. Say a ku malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system. E strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plus Smoks no so e tu malaria. Malaria 1029Fm. Eti paye. Afiafie wonu mu ato anwomre no sa. Ache kura 4 days na Pavi and the Plus Smoks mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 and 0542 807907 magie dure di pa Pavi Plus Smoks and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu kan o pharmacies na heba shop FDA aje edwede nkrato ya tum Hey, Opani, Mashusha watche. Se perfect series books here. Oma me koto bi mama mano. O wejajai. Abua wa mo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Prepare your form. Hoover Web Design Job Estimate Form. Online to ensure accurate tax filing and compliance. Nursery, any KG, books BAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equasi basic 6, English, a free basic 1, equasi junior high school, near Band combined store, or Nina B, English nom, and maths nom, me say, books be anywhere, perfect series, any B, na GS, any NACA, and so I'm approval, into a butter Pian Kotobi Maneba. Hey, and that's already here, so could be crab to me a coach. Akoton how many students na eno kura de what table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the master school so a ehia wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any o mo ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Smoks Hepa Plus mixture
mixer etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma genua wa bi. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear, do ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada when you feel do you come. Our pharmacist in Hepa. Otec 1029Fm 778-572 and now 0549-297-463. Hepa Plus mixer. A mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Middle for pa. Adia bakwa ema self-confidence. And it say good oral hygiene. Enum apomoden. Obey obini ni di nkoma unsretchre. Esanse wonim se nka anapampan efi wanu ba no. Ohaw bi enim. Eti wonso awutie me. Bra by Grace Dental. Nebe hunu dentist. Mo hwe wanu mu mfama wo. Beye scaling and polishing. Na wo sentem bibi ehihye mu bia no. Yenye yimpiepie ma wonum enna ho. Wo de o sene suabu. Tu pese esiesie. Ne ade bi si soma wa. Bra by Grace Dental. Ana wo de o sene keka. Tu pese e mani gina abra entu a ye hwe wanim e wo by Grace Dental. Kaka ne hawo abobo ne wo simu ntokro emoye tuntum umpe ne saa ye twen wo by Grace Dental nya ye ho adwuma e de amawo ana wo ha ne de ye wo say moa bia ni ho by Grace Dental e wo moa e de mawo by Grace Dental e wo breman ose kwadwo DVL ne nchen pe bibia ni amien kasa 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia de sua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Awofo, me ma wo sentim yense twa se wo ma wo ba de ne ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti abo mo ba nya abotre sua de senya ono ape. Etasumie no, esan say ye online school nti. Awofo nse sika bebre entoto provisions. Ene niam enke wo prospectus so. Te sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe na abetua. Etasumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ehu hia ode besua de SHS online a laptop computer internet of a fire edition adie and enkankan ahohye so admission course CCA call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 nama obani fa no ho nhyemu ne yia. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao Asem Beba Dabi aye ni na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso openia wo pie dwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no mo ye modwuma no wo mo nyina da papa mo won ahode ne wo dia eni se ame no kasa no pei enkwa na wo dia ma me wo dia afem ye wo so wo dia sene ya me tinya tia to obra ne ho hwibi pata ya kede na ade ache na ade aso bi ebi nso wo mo so na ni asemo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma
asekan emu anu tuturo nso omo paaba omo da so busua ye waduma na papa we dey ne chense we kan say ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia Asem Beba Dabi enyanka papa wa yi bi Otec mo nyi nkyere ye duma ni ntumpon no mu tumfa abotre odo ensema ya no mu tika e futu sema yo ne ya ne ya negrese wo mu gu eni mase ne sa no mo tie o mu ka se duma no mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo Asem Beba Dabi ne ya no mo papa nka wo mo te fi sa abre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ no din baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa 1029Fm adumuni amen Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea, nyame shiraw, nyame ntu wonkwam. Ene dwumadi a wudi, sede wosi ya ma Asante mali Ghana man. Krobea nyame shiraw, nyame ma wo nyini nche. Nyankopon ma wo nyini nche, nyame ma wasefo nyina nyini nche. Krobea, mera ho. Na nyame yiwu ma ye se, nyame yiwu ma ye se pepoye. Hwe program ya mu ye na wie afa abrante die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no mi bu se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina ne kura bia wai wo o papa wo ye ahomobro ni ne ma wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi betise kande hwan mi amenu kase mi nibio mi raho masu awie matini so awie na me no wo kase nti de mi kase se nyame shirawo nyame shirawo nyame ntu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obakasa wabre no wa hwe asada no na wawie baba nse faso bi ama nti mesirawo enkase ma breda kosoye nyame be shirawo mitie obi biara wo studium ho nyame shirawo wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mini sala papa me kasafira nyaso baba aja nyame shirawo amen me da obodi ase ona boye asida tosumie no enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nua no mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se obawe na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwe yie se obi kọ awale a o misa Nyankopon se woni Nyankopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkire o se oba na awukọ kọwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopon e kire no oba pa o se warima Isaac anya ayere pa one ne tina good timida radiasi yes you that's it Ernestina, do you respect your husband? Na fe dia dia na aba. Adekura ma ebuam mina ye ma onya kwenya oba wa bo se oba me bola even ekropon e betina ira ba kwa ofa ma me nsa me donyame oba mo fa echire we na otu ho san no oboa no ho be fu obi a o area obi a mpa na asem tro na wo twa me mentro obi onti muntimi nkire me mpe me odi aye me girlfriend papa me waru biem men waru biem what do you baby a open fa comedy what this can you know me the plot sika sasika nyina wadi nyina wi amedi wala de because ko mba bia ni sasisa we onu adwane na wafa dwane onu ade achi na wasa kohwe agu we ondi dwane ade achi so ondi so plus you ready me chese onu adwane na ade achi na wakohwe na wano foforo obeba ye nsem odijan ni sister se me nya oba ye wale me malam no ya ifro no se me diska no ya prema nsem papa we no to one watete me mini ne busuafo nyina se mini ne busuafo nyina ye free na se me ma sole na ma sa ba ho se wale me mini ne yan wale ne wale tina na papa we ya ka busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asem na omo fa ebi nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu onenu oto ho a obukwa ko no eduru ewu ase papa ya o kasa na nimi samenya papa no hwemia otehu se memenye enya wo de obeka no na busuafo no samenya
Oma be kire be say ja yer no ya wo na wo me bro Jeremiah ya from first day me bra no ko school Tanoso me ne ko campus me bra no so ka she me chen sister be ma wanya 40 years I won wale o problem wo fa en ware no de bia me ka same way me bra no hu an ohun de wo wo enti wa hu se emema ba o yere omo ba no ho ofa mpana wa hu bi ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no me donyame ne me salame ye ne me maame a wada fom utie nkanya abutre na menya na me dwene nsam bebre ho nka me kuni ba ewe ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore ene okwa koto dwane abra be ma no nti ukoto be ene me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase edi asi ho no no ene odi ntoma sa fom ho dwaye ne dem ho dan no se da ketua bi ene be ma na amenangi ne ho adwale ne ho wo dem ho pepa ne ho de bounce pan o sa tena mattress no so srenku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkora me ko duru nkora no abonte me ko duru yana na veranda no gate no o ma tum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bounce pan ndike nti ye day ena me nya botre gina ho no na minti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no no o ati di to so no fu ko ha o hu se be ma ne te ho ene ne bounce pan ne bibia ne ke o srenku amatress me so ne ne ma nyina da ho ena nsoro ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so sen kan so ne pitina kan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma ati na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sun ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man da tam na be man so so sore ejin ho na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de o ba dem ha sisia no o se an o ba na o ya na danfo ene ono be ejuma ana a se o ba be jale na me se o ba be jale nti o be jale no abonten ho jale ni ho ene dem ha so jale bia ni ha ene dem ha ene wo gina managi pan num ile
Okay. Awiai odomanku benyame ayeye enka udin. Enawiai odomanku benyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne adehye awiai yebema yenho aha. Enawiai yebema yenho akwaba. Awiai yebema yenho ye hiehyia. Aha. Eye Otec 1029 FM sunie ene eye wukuada ene ye bosome nkunu de etoso bosome nkunu de etoso mienza emfimpinu ne aduonu num ene ye wei awiabre ya sehia bio de Asem Beba Dabi dwumadie no ba besom na dwumadie yi sene ye da ne da ye yono no yese ye de sua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade no nti awia yi a ye hia yi nokre moma yense yenho se ye ba besua de ebrekro na mu ni ye ba be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so sa bre premo no ato na pa hu simaduanan pepepepepepepe ewa afidie yi so na dwumadie yi kai hye ne nso se ye live ewa yen social media handles ne so ye live ewa yen social media handles ne so dwumadie ni stream live wadaroma se wo ba eya ahye ma wunianum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie ma wonom enya binso nhwe ebrekro na mu no wo share no fa wadwenkire o comment no fa tum wo comment section ho ye bekan no live ewa afidie yi so am obi ate wonka ebrekro na mu no wo kire wadwen no na wo follow page no na wo like page no eno beboa ma da biara da ye be hia se no ebe notify wo ebe bo wonka ye. Are you planning your will and estate, leasing a property, or running a business? Law Depot has you covered with hundreds of templates created by legal professionals. Customize your free document now at lawdepot.com. Nitaye live. Uko Be Love Radio ne so a. Ena wie krasi asumdwe nkamo Yehowa nhyira mo Allah onya mo kese. Baabi a wo monitor ye wo Spain bia no eya indicate ma yenhunu na ye ma shout out. Afemu amu United Kingdom mu UK na munso mu tie yen no baabi a wo bia no na wonso de atum na ye hunu se wonso wo so enemu amu monitor wo GN radio so Patmark radio so Abawa radio so Amansan FM Bweni radio ene Sahara radio so nyina no ewie nyankopon hyira mo na onye mo kese afei Kings radio ene ni TV de eye Paris France abuchimai ni mu ene wo ye wodachi hima radio so wo Denmark ye wo Rakus FM wo Belgium ene ye wo Sky FM wo Columbus Ohio United States of America abuchimai ni mu ewie ono mu abade mu abiebiem dwumadie no etwago mede de Krobea nana Yaw Asante awiei oji amainie enawiei apesemakana nanie enadei Krobea jata menu nyina ahia ewa afidie yi so ewo OTECFM afidikasie yi so a ye ba besom awiei obade achiame age adwa eja kwa me nso atenase obo awie akaba ya eja akra umpom te say yankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na me nso me ho den ye de yankopon enanso eye da foforo ene ye wukuada ye si bosomi foforo yimu no ne de toso me enseni ye kan ko enkakrakra ye hwede awurade beye ye si baba nimu ye namu nso empai bono ne se ohu ye mobo no mfa ye ntwa yeah eja kwa me woko de nana Ebenesa mabi odi abiduru ani gakrakra enye kura no a anticipate sabre enko obi nya ase ne wo awutie waye yi a kana ni bagie o kohwe obi ossignation ye de asisi ne so wo kohwe ne hwinimu a ebi so wo ha ye de ahye no ti se no smart de abutu nanim ye no ossignation nya saa ye yipe obewu ewo nam utumi jina baabi huwa ekom de okra ossignation si so o de yanka kreti yani aye fie enyi ossignation ye di so ba ko pedon hwiri bia ne ne bo enti se ye wodon hwiri aduonu nan be ye dako ne ye de ossignation ku asi so e bia na wotwe nansa nedu ana abosome a
busa hu se wutu ya sei enti so te se me ameti hayi na me ni bi yi a osigration no yentumi fancy so enti ye wu na obewu enti ye na se ne ye wote no ya na ade asedama ne din kronkron no adofo mabegyafo na wate wonkan na wiai na naboadu owo United States of America New York City osi mabusuakuo wiame nso mahumuo na wiame nso meka mo ho ye nyina na ye som ewa afidikasie so Nyankopon nyam kese ontutumu ana mo nsi na omwa mo ewa akwani asa nyina mu mo hote sei ne adoma ba adom so Nyankopon ya adom ye ho ye pa ene Samuel anane ono de kunsu kwadwo krom no wo ene ose asujua nana ya Krobea Asante OTECFM fo Asem Beba Dabi program no nana yenso ye ne mu ahia na akrei J2 mate menso me da ase eburu ogoro mensan so wa ha ene ozana ya Krobea Asante ene wi abedwafo no ye ne wo manso asu onwunu ha no enya asem kituo ena ajingo wa ha ajingo mai shata asu onwunufo ye filiu pa mate eburu Nyankopon so nhira mo pa wate na wanyamo kese amankwa aba Steven sunie ena ose Krobea ma ha eburu awiei yenso ya beginam yani mu nyina na esom ewa afidie yi so Frimpong manso Filipo kwa America sem ena ose Krobea and the best afternoon show ever yani wahie yenim se ye besua de na ya kire ye ho nso ade Nyankopon hira no onye okese na wontutu ye nyina nso na mo nsi ena Patrick ena ose Krobea obani o ena mi wo UK Birmingham ena me nso me monitor show no Nyankopon hira pa wate wadwuma pa no wadwuma den a wo ye no na Krobea ye ni so pa wonye okese ene wana mo ntuo nyina nso mu mate eburu wanya wonso kese na ontutu wonso anamo enso mfansi ena nana sekire nkwantabisa otoso biensa ahafo sekire krom hene eno aba ahomeso no se Krobea yemamu adwuma o Nyankopon nyamo kese abia odifo nkwantabisa yenso yeda asenana yemamu opiafo eni adwuma pa awiamo nana menso me wa ahomane so a me monitor show no far away from emem sekire krom na ya daase eburu ya daase joso daase nso ne nchia ene na sika ono de aputuo gya no wo ene o se bless Nyankopon nhira mo pa wate o nhira mo pa Krobea wo ye too much wate young rich gh nie ene wi yenso ye wa ha ya bade mu pa dwumade ne yenso ye tiew ene ye hwew ekwadwo innocent ene o se Krobea ene nso ye da foforo ene I salute you mene menwonko kwame yenso ye wa afidie ne ho ene wi yenso ye tiew pa hwew ene junior automatic ene o se papa awie ma ha wate Nyankopon nhira ene me wo airport runabout ena me nso me monitor show no wa ha Nyankopon nhira pa na next no se ye akra setede on seda ho ofe me ma pia sa ho okay obi ani nani so wa hu mi seye me ho ofe ma o obi nso hu mi obeka se akra wa ba akokra mpa nti wa ya de me da senso ene kanfo a wo kanfo me Pablo ene o se akra wo de wo ye lawyer prekope kwane a wo fa so toto amanfo ano wo dwumadie isu yi Nyankopon nhira wo da che hene ye mo adwuma pa wate nyame nhira wo pi mate eburu me nso me da mo ase ene mo nso mo nsemo a mo de aba ena wiai adofo ye hia ye ba besom na esom a ye besum yi ene mepese meka enioma miensa pe edi kire nipa bia wo tie me se sa enioma miensa yi waye nipa yi wo tie asi otumi ka emu obi tie obi ka ema wo tie na sebe ye kwa ye be sa enioma miensa wi ya anu ahye ne nso sa enioma miensa yi eye enipa miensa bia ensese uwure efi wonom da ewa asase so sa nipa miensen e ma awre mfi wonom da sa wo ma awre fi sa nipa miensen yi a sa ne odwumtuni bi ka ye no o se nkobesie mekoya masane aba obra no de mi achinchini nanso ankosi hwio
obrai ode ne saa na wode ko wabra wure be fi saa nipa miensa me be boso yi ebe dane wo enko besie de edi kan enipa okọ ahohiehie mu oboa wo oni a eboa wo bra na wo wa ahohiehie mu eno ye baako saa nipa wi ema wure mfi ne da baabi a wuduru ya nanka ni da so asa baabi a wuduru ya no nanka wo umoto ya wo de nam wiase eye die besi nsi baabi a bebeto bia ye mpoyem na no ada na umoto nanso saa brani mu no enipa bi baamu eba beboao emene wasa agina saa nipa no one ema wure mfi ne da de toso mienu nipa a wotoso mienu okwa ahohiehiem de wogya wo hokoi ema wure mfi saa nipa wei da meni nyina na kwa ye ni mu ebra ye hulu se jata ne ba no na meni nyina na edwane meto amena ni mu no wa meboa me ama me nsa ntweme ama mansi kokwo so ama ye nyina ye anwane o ugya me kwa ye ni mu dwane gya me koi na sen kakra odoma nkoma boa ama metumi apie fram nani mu adwane aba beduru fia uni ho kwan se obusa me se bra me dwane gya o no de ni siye you have no right enti abrabo yi mu nipa otoso mienu a ensese wure fi ne da eye de wokwa ahohiehie mu a ogya wo ho saa nipa no memma ne kwan bio e ma wure mfi ne da afei de toso miensa ye nipa otoso miensa de nam ne so ma wokọ saa ahohiehie ni mu de nam ne so e ma wokọ saa ahohiehie ni mu na nye sei na metie o senkenye nipa asomesi a saa nipa no e ma wure mfi ne da sa wo kai saa nipa no a eboawo e ma ugina saa nipa miensa yi a mabobo so de a kire wi one de woboa wo wa hohiehia bremu e ma wo saa gina baabi a wugina nei two de wono nso dwane gya wo bra na wo wa hohiehia ni mu three de ono nso sabe enam ne so ema saa hohiehia no eto wo no saa ne oma miensa wi nipa miensa wi e ma wure mfi ba ya no asa kai se saa nkrofu kuo miensa wi ya mabobo so awie di a kire wo no onum nyina nso ka ho ene wa shepi wa brabo no amoa ba beduru saa mpempenso yi enti so wure fi wo mpe ebe yew enko besie obekọ no asa ba bisi wachi ena wie Krobea masebweni tie Obari achiame akra Krobea semnie Monica sa yena nyame ase na yenchia yetiefu nyina akra sa enipaku ahodo miensa wabobosui die ntia ensese wure fi wo mun se nia edin kan obi a waboa wo ebra na wo ahohiehia mu ebra na wo dansu mu ebra na waka ateche mu ebra na watim no otu wo no ensese wure fi no ebaako ene se obi tru kohwe nkwa yentru no enkohwe wu saa so na empani se kwaya age wo no so ya na friend kwaiwa wo efri se o ebra oto nsu mu no se wanya no amana meyiwu a enka bia enka sabri enka waye nyankopon dia efri se obi ko saa wo haw no mu wanya obi anso no mu wanya obi antunufo wanya obi ammoa no ntino wo se no akonfo obi kura mpo no maduro wanya boafo nti owuye efri se eye aboa okra wo sese wonya aboafo anko ye hache kraman no wanya aboafo nti ene wotenkwa nchen ya woye mia nanka ni nyansa ya dani trimu no nye bi ene da kraman trim na enso kraman nya aboafo a woye cheno nti no akwachi ye kraman de ochiro na okra de oteteda ho na enkotere ene enkura ene wochi wo mu na enso hwe kwan a okotere kraman ye friends okra fa so chire kotere no a ene anu to obetima chire kura no a nanka
senka wonya aboafo a enka ni nyansa eda ne trim ne hayo no nkoche nanso wonya aboafo nti wotete mfitire afi ni otoso mienu a eye nia ono nso wokọ ahotire mu a ogya ahokọ ye no senka okoye no enna senka wuwu ya enka sa nipa no enka beden enna nka okọ enka obesan akọ abetu bio enka o matu bio obesan akọ akogina ba bi kura akọ mija no mija ne ho no pedi ato no enti sa nipa no so nsese owura fi no efri se sa nipa no ebia nanka ope wuwu ebia nanka ope wahwe ase ebia nanka ompese obesori bio nanso so watimi asori akaye no na no ho no ena wo se wo hwe wo hu yie se be ya se nipa no onya wo nsere wo na emom obehu wo no wasi ni trase aha nso so ya hwe nso so papa se wo kai de ogya wo hokọ ye no a kai se obetimi agina pintin na wo ma wo ho so na wo boa wo ho na wo pagya na wo bo panhwam se be ya de na wo susuo no na emamu efiri se obi bia obehunu se wakọ ahohiahiam na oben wo na o twe ne ho no o twe ne ho se animu ase no enye kese anayo mpofirim ndi sabre no awose wo hye wo ho den se be ya obehunu bi na kwa we namnim se me kwa ama na wuo ene ne de woni namnim se me kwa ama na hwe ase a won sori bi one woni ndi honde ya hwe niye pa de wo che mfinfin wo no hwe yie wo wo ho si obehunu wo na wa fere se de lumba bompa ebo nwum bi se nyankopon hira madofo no ontumi omo nkwanam na omu hu me daache no sabre no na wo se wo bo sa empaye no na afi obehu no wo se manu me ho se ma antena wo nchen enti di onam wo so de obekọ wo hawmu anasa amane mu no ono so kai no se ampa enipa so me se nkenya wo no a enka sabre yi me yeyie enye wono a enka sabre ye enyimadi e na futuom na kwankyerem ene ne etoatoa so no e na afa fa hye otirim se sa ankrofo we mi ensa no se ne etie bia no ye ready se obehie bi wo abrabom okay ye ready se obehie bi wo abrabom enti wo hia no a enne ya ka akire we e mane nya onwanwa se e wo se sa ankrofo we akuo mi ensa we mi hia wo mu di baako ena mehia no na wakai de ye ken e de ahye saa da bre ho no afere saa da hye ne da ho no ye nko yanim medasi ebru awiai mayankafo a mo monitor show ni nyina no a very good afternoon to you Kwadwo Innocent oseme nso me nyonko kwa me apia na Krobea ono nso wo mayanka ha ye nyina ne akabom na ye nso ye somwa ha Iron Lady eno osemre wa nyina kunu akra Krobea ye mo ha awiai yenso ya join no ya ye nu nyina na edi dwuma no Opoku Frederick ena o se akra Krobea se Frederick nie Kenya ase adwumam na akra mpesam ka kire o se we too much wate se Fred Nyankopon nhira wo nso why Nyankopon nhira wo na se Fred enso monitor show no a very good afternoon to you Fred Nyankopon nya okese beta ena o se akra ma ha o wadama awia yenso ya wa ahoma ne so na yenso ye monitor show no live enso wa ha enne owura bi ewo manim ha na enso se be ye na kaka ye gugugide sunsu nti ma men kan kire tiefo ma tiefo nti ase se enura benan enanka na akwan kra friends ejade eja Moses eni mamunatu DNA no enura nananka ese yekoye den so enura ni duru ye no mamunatu se ne yem ye ne ya enne ni nua ba ma no e de mamunatu eni akwala ni nyina ba eja Moses nso aba e ma se ye ya ye ka sei yakwa akoye DNA no yakoteki samples no ba se ya ene omo de kọ aburuchiri na omo koye omo analysis ni nyina enti omo ye wia na onomo de aba hono na yenya hu isquad tunu a na yehu se akwada na mamuna tukọ bro ne hunua emeku nipa nan ma nipa mienu o ka se won da wusu a na busua di suro yanko dani sa adua na edi abusua nya no se ye agya Moses ba ana enya agya Moses ba no hwie be mo de emfa ne se na awotwe mienu
na adent na aga Asem Beba Dabi ne Dabi ne de akwada ne ho enipa na yewuo. If you want to build an app and have no idea how to code or where to start, check out Base. Aye ananya yi ne koye yi susu a ene adane de be yi danu duru ha ka samanfo no nyina be sori o adane duru ha etobo nkuma na nifa danu duru ha. Very good. Entiatie for sa ne te ena wie me wo krachi bi ewo manim ha oru akwa yaja na Krobea. Good. Wabo mi din bo unsu din ye fra o say yo mi din de Pakwasi ani pa ufri hin ne ba ha mi free ayija na matoa mu ha awie tek ayija ehwa na ufri ana wo betena ho me betena ho we die ni me ya Asante ni ufri hin Asante bekwai we bekwai ni pacho ani. Okay. Ena wiei Pakwasi asem ben ene de waba yanim na sane ewu bekyire mu no hyase entu nsimfimfini hyase na bra beduru ba bia eduru na kamenu mamenu metifo ntio yo nana me da ase. Okay. Edi kan me da twedi ampon ase na mada nana Krobea one wabedwafo nyina ase. Okay. Na mada atiefo ne ahwefo nso ase. Okay. Se de medin kan bom de me de Pakwasi meti ayija na ebra atwamu nie mihu abaya bi na menene tena se empena twen mu na nyame ya adom eche yeba ofa yefunu ema ababa wa bi efiri mu baaye na mene no etena kakra nti abase bakwa koto akra ne din nti yakoto akra ne din ema wasai eba betena me nchen na entena yenu no na enema bi ekoso na emwa imionu nyina ne ente ho ase nti sesei de enema de mekan se ebra ye ka se koto akra ne din no yekoye ema omaame agi se ye meto akra ne din wo baby a omote no na eba se ye kono na yakosiada timene me maame ne me papa ne mabusua de ye boa ye ho se after church ema omoso ya we na lady ne papa de no se ne na ye ne nti wontimi mma abadi ntuo no ti lady ne de o ka se na busuafo bi won kan ntuo nyina beba na ya to bedin no ti ye fa ka ye koduru ye no na che se oba na amene no wo ye no ne nwe kuma baako ene wo fie ho. Okay. Maame no a ye kotu akura ne din wo ne fie ho no maame ne fie. Nti papa wo oba no ono ka so ntimi mantu ka se mai bi mra na mai no e ka che me se obeba na emu no aje se man keska na meto apetesi nso man no apetesi kota meto ma no e man keska no papa ne friend Master John ono nso ama oje kesika eje apetesi kota ni nyina echi no wa ama enti yekoduru ho na maame ni ho na mbusa lady ni se na o maame wai ana o se yentwe kakra na obeba ti kodu be se donko yetena ho maane bonomi nu na maame ni mai na mbusa se na dai o maame wo wahin wo so okọ krum na mso bia no pai kura ma ba ha yekoji nkonwa ne table ewo anwoma sunsuum ho e de ba fie ho a maame no de wonim se ye ba ni abeto akura ne din maame no afirifie ho eti ebo be no mienu ni fa ko bo no miensa na omo be bo bi nso enti ensa ye de koye mpese me bonsa bi adin we na pa we a no amaso no okọ so ko bo nse lisgat ho ba bi na ha no ti enko fo sa ensa ni bi akoye afan na so ke se o maame ni ho a ekwa be fa so ni se ye beto akura ne din na yako nti echira mfrɛ maame no ana obaaye to obaaye na ze be no miensa brem ana asem obeka se na nka betima to akura ne din wo ye fie na nka ye din na bre no na so sani o kan ya nka ya ha ya ho fa ka ma ge ni maame ne ka asem nti
ye ebusu ye ko ye de na ye se enumgu ase na ja ye tu di no na ye baaye tini nansa na maame no ene nadamfo bi baa me ho ofie se omo be pamachew na msi da bi we a chope de do wo be pamachew fine but enumgu ase agu me no ene mabusu no empepai ewo ho timi so aba akura de wase se okobi a enka adana yesesa again ni ama ekoman wo ne maame fie ho na msusu anya hwe abasa ye mfa ne saa enti ofiri me nkyɛn wɔ fie na sɛ ɔne ne namfo nom ne ade ne sɛ bia wɔto afiri hɔ but enamfo sɛm ne ade na me yɛ so okay sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ade mabusua no akora no mu hia me dada because of sɛ yɛbɛto akora din na ma gada ma yanto akora din na nzɛ mu no mu hia me nti no sɛ saa na ɛteɛ deɛ a mɛpɛ kwan bi so no mafa no gya mɛgya akwan amu akɔ na mahwɛ me ba nti mikosi ni papa so ama me no makasai ama mkase misi misum no saa bre no 10 million misi akura no 3rd November a ebebe ye no wanya 13 years nti me de saa 1000 no ma papa no ma ode ma ne ba no nti esan se papa no so ne maame no omonware nti no papa de no nim se lady no asesa ne nema firi me dem kɔ because of what yes because of what Jessica no nti se ne ode ko ha dan ode mpatasika no ma papa no ode ma girl no okay ma papa no kura hu mi ka chem se ode sika ma ne ba no ka ne ba no kura ma no 10 cedis nanka won fa emompa yempu ma ne ba no papa ne ba na ma ne hwe na mso eno de yesum sika nti se wa ma obi papa eno de ma ne haw ema eno de enti nkoda enti medem nim se masum na magane ko yawie enti no obefiri danum ote danum na atwemienu na atwemensa bosome ko ba bosome nan no da so te ho usum ni nyina achi enti me ko papa no ka che papa ne se oba na da so te me nchen wadanum ti se bibi to na me so na mbebu same sika nso me de bre o ma ode ma oba no enti pe bibi ka kire oba no ma papa ne se wate be na otwe na me nte hwe me sa ko papa no ho biem asema me kan me papa ko obrenya oton lotu e wo next door junction hwa asem no koma nyina no papa ne nimu bi enti ekoba se meja ne kwan na wonko no ana me yesa sa na tie na so wonko dia me sesa me pono no esafoa na bebi obekọ akoda no akoda tie no dia me tu pono no esesa asafoa no atu pono no nti corridor a ye dia kitchen mato hotels nti na mada ja no pa me sori se me ko jogging no me bie kitchen no na me kwa se me ko sensu akopesti a me ko na wone me ba no eda ho ana wode me call Zongo police station se mapam no ama wone akoda ejare na me so me call na me so me cheche me so me kire no nti asem no ko si man bi afa no DDT man no oye post ni woye penny wo member enso post ni oye penny wo okay ni DDT na mai bi enso wo ho so bi oya anrani mai kokko tenten ne se na hadum opponent ena nam de hye no so okay me ya nam ka so mesum no ayeso wokọ papa na ji sika no e de man ne ba no nti se oda so temi nchen de a na mesum ho kwan se metumi purum na da bi ayeso wokọ no okọ papa ka je me se me fam kwase anso onko na se mesum na nko na so ntemi nchen e ma ada no na ye ukuada te se na ukuo ya omode me koy me de mse bi adu me kotena kantaba kimpo na nkaja me pia besna ko ko nso me ro me ho mo mo de me ko ro me nse Zongo nso no se me asema me kese me boa e ho no sales ho na wo form kakra bi sane steps bi no de me ko ro a ode wakotum me demu me ye ko anopa no nkono no ye yi me na ko bono nan awia birim papa ko brenya ya ko brenya ya me kana sim ya na ma me bi one me ne ko anopa no etina mu a obi oton lotu ko oton ni midweek lotu otina mu a ma o ma me bi tata mo je me 300,000 titiska no naja ye yi me nambae nti still ana o mo ye kona bra se de be ya ka me ne ga ne betena msi da bi me ne ntene nyi ana me som dia asem ne ko central se na eko
to am crowd on mam let us fan court to me court no na me call woman bi ho wo ono opomade se bi o disable kakra no me chere masem chere abrante na ade na he na akwa o nante ne yi nam so se ne wom intino ya direct me se me nko court mfa let nko no ka chere me se adwuma a wo ye ne bia na me ye na ebe ha dwen se obi ne adwuma be ma wo na wa hye ne da na wudi court atrantwie adwuma be sei tisa na tie dia no wo oba bi lawyer baby number amemfa wo ma no na wone wonkasa ode number no maame frɛ woman no na woman ka jem sɛ ɛho hia na mmom no sɛ bɛ ya nka mempɛ oba bi ɛne ne nhyehyɛ ho sɛ mempena na nka ne sɛ plantain chips ana sɛ biscuit bi kura na nkagya me de hyɛ na no na sɛ ati ase lawyer na ma sa adwen no bia no ba so na udi yi no ehi na nka ne oba na nka lady no mempɛ de obetima abo no na ne obo na obefiri hwakɔ timi so me da dwen ho sɛ ko ba sa na sɛ ba ku pra ba ku asela obesan beda ya ne beda so tie ne metwen sɛ be ya ono ane budwum na nkokɔ tie tena ya che kakra be ne ko be kwa afimpo ni nyina obi enkasa de nyonko obi enkasa ne oh me ne me kwa adwuma ba sa atam na dum so no wom ma me ye kwensani kakra fine because me kwa adwuma na se me ba fie nwo tie ne ye nya dum kane ya no nsia brem agya tailor ni mapon sa na tie dia ne ye enko pepe ba bi ntra na ne ye enko gi eni black shade ne kiskisi de na mafa ha bombo na wakotwi bi masa men kofie bebe dubako donc do no mi oni de neja me kwa amayekum makoda kunwom me da kunwom ama makunwa akrompo sei okọ obekọ no aye fine ma ye fine makoda afei muntie nye obia na akohunu no oba buni so ekọ insani sebe obi te ba no owodie nti a wote ho o se wei sense reason no so die nti na wo sori a na ade te ba sense su bi o mame ene se me pon na se me kofia nti se mo hwe me kokuru moti mienu bon se ba ko so chen ba ko ne fe so chen bunkum na mo pieces machine bi wo ho no mo a me botie ti adabi de na me ko ye na ja me se me bie me machine na meti kakra oh wane me de ntokwa satam na tv ti kopo bi no wa kahwe form no wa twe pieces no speaker no o to abo mitime block na bo me kokuru moti ntimi kokrumoti hore na metwe no ECOWAS eni wa mchechire didua no to so na me sada dukumu a na twe me ba makoma te ba sa anso mentimi ano sisa mekotwa bi te ani alomo no so ubuto to na esua but me gisa she na eno do so na me gisa she ne be tre ni etwagum glass mu a se den na ne mawuru se kutu se bam Asante akade anso ni nyina achi no na me te yawo no eno nso ya Asante akade eno so ya Asante akade alomo ya no Asante ya sam na okay ya no Asante mam enti ya Asante akade sare tie undi bi mefu awo so nya odie ni bia swati ase to aso enti eno ma me tu nsanom kakra bat me se amuwa me sa na tie dia eduru da bi na oye se opeso ko nti okofa ni nua kuma ba ko betena me nchen ma me du fie ono opeso ko ni nyina achi no yes ono so akofa ni nua na ma me hwa de bi o enti saa bra na one ne tie na ema sebe obeye nsanom kakra no saa bra no na wonte nwe dabi me mabo mitrim po se me mfa nya hwe menka hwe tie ne o mama na kwan se ene anya nku odware na ja wo bopada se ne obeka no power no na ne woda ho tie ne okwa okon bedo no akoti biedi nso me bom mitrim po se dabi esa manfo kochi no wati ase se wo de ye wo ho sexy tie ne bi a mekọ no wote se mabie pono no twe se ne ntuma na kata no kra ne opre a na pa tie ne me so me kwa me hwese me ba ne da ho tie ne me bi katin na me hwese woni me ba ne da mpa no so a hallelujah na ne ma da konwem tie ne me ko bi ana fine but me ya majo se me nko da bi no wasa akofa ni nua ba no ko fa ni nua du fie betena nche nti nka de ne papa mu a ka bo mamane se bia se na mpesa me ye na nka me hu
sing room akofo nua betra nchen am ya so wa mo mama ne nim ho hwe ntino onua na mane nko because okra na me na ote no asetan papa be na mete enso oyi naso nam so ki to tena kakra nti ono na ye na ja odne koma ne maame tina ne maame won kran nti otuye no otuye ekokotena ayija park hostel bi si ho hostel bi na chisa dantie bi ono kotena ho nti na me nko me mfa akra nsika nko me ne madam for John ade na eko tene ye kwa na ye diskana mano na ye didi nko manager abam baby tie de saa na ono so yesi obetu akonkran e ho na ne maame wo oba no ene one me ba ne nyina akoye ti wo mo konkran no me de me nko ho but afibia so a te se long vaccine na omaba ti wo mo ba na ja ode me ba na me no na okwa no me ja no kwan the last crowd or buy a crowd akra no ba be di be 3 days wo me chen wo eja ho nti lockdown mu na if you na say na ne ho mfa no saa nti buwa ma wo ma tinansem mu be fie mienu mu ani na ono afrem se ne ho mfa no ge no ye na koto hospital nam so ene ye bompa ye seja ho beto nti o ka se me nsende akra ne sika ensi ne phone so no ma me nkoyi na ya o ma me de ama akra na ku school o de bia didi timi sende sika no frɛ ma me no bisa no so yaba enti ni 3 days time and na de che kwa mbuza anso na ne hote sen no so eye kakra but na ne kasa no kofom ti ne nansa ana o mo se ya transfer ma free hospital na o mo da no ekọ ba fufuro ti esa do mo ko kwalebu nti ade bia no pa be na wiem kakra me ho ana ma me ne frɛ me a o de sun adan ya o se free share free to kan na in fact ne hadwin enso odman kuma eso wu ekurade an kwantimi na se oba ade afa na ade a eja tetiti wa na omeya se omekwa koye na yie nti ye de na yim se sprint test wa na omeya yie no but omekoye no ne papa nkran ho ba bi but me refi bro no omekoye no papa ne side nti amama hunu ba bi ano mote no but akra ne ba bi akra ne be kan tribute ni ma mi tribute bibia na ja ajam ko pe hotel bia me ne nua ye ko dae nti na omso ye sodo nti je sie no wie no iko hotel se ye kwa akosesan ye ho aba te ba na ase yi no enwuma no mo bank ofo di asa na mebusa se na den no omso ye sodo nti no ye nye na yi kese bia nti omka je nka me omka se me moa me ba no no nsie ni maame so wanyina ono de besi obeto ara kese ni maame na mse na me de beba because me ni ehun ayibia no mso mfa 500 manam so me buy say makoda hotel ana nti sanete dia meboa 300 timi de 300 ne mo suum. Use PDF Filler to edit documents anytime, anywhere from any device. Add text anywhere in the document. Petese akotwa eno so ya 30 cedis ena ja eno so me de ma o mo kan ho ti o mo so o mo ye ahunafo ti o mo kasa no na bua me ntia hona ti ane o mo kan bia ne ade ane ja ewie na nti ni wofa oba ne wofa aye maame ni nua maame a me de na ba ha nti maame mase me kan se mase ana me de na ba ha mase nti na mo ha ni nua ba ma ba ko no so ho to no ka se abrantie sisi oba na ane no ewu akora ne nti ase nti akora no be ne dan nam so me dia meji akora ne mum me ya kaniba maame ne frim afini aye na yie sem ka se me dia akora ne kwa e be suturo mienu e be jani ya ni ha ne maame no asa akora ne ben kakra nti no sem ka se me gina kusisi a maame no kora wonte ase nti no na wu ma bi nso no makasa se saa na maame na adwene se sem ka se me dia akora ne be kwa be ha no nti me ma akora ne ntina nche kakra ne ja onfa no enye na msuki nti me ne me nua na ye koye no e bai na me ne maame ne di nkoma se matema wo de ne ntina wan ye na wo ho ensepe kakra na nyame ya adomu a me ba be fa no suki ti wan ye no na omoma long vaccine ya bia na akora ne bai because omra me di akoma me ho ti akora ne ba bi di akoma
eti omu bi school no ana me dia akora no ko hwe ba a one na nana no etie eni du fie ni nyina ti me ko sprinters omu frɛ ba bi share signboard ti usia na o frɛ kyerɛ no jako ti me ko to omu eni ma me ne didi nkomo na me si su dua sɛ ma me de onana na brew na emum no nyame ya adom no mo makwan bi no mo ko manimu a me ba be fa kwara no na me so me ne na kotena na mato ne sukuu so no aje penny na me so ki na me da na se because untimi mfa se bi ka ayemu akra na wode ne ma obi se wode ne wonhwe ne ma wa untimi kofa ne sa akwa be kwa akoda na se na wafa nti omoma akwan yi na me frɛ maame no na me so ma emze me ba ho no me no di nkomo bi kasasi bi na ebre na du nti no wode ontena ho na ebeka 2 weeks ama ma bie school a na ma befa no no osreye why na asri mase no no se akra ne de onfa akra ne mame e mame ne ntena na msu wadan no se me kan asem ne kire no no wan hye da ma mu aye bia na obi oba na amene ne wo ye na wafiri mu no abeso obi da ye se mo fa akra ne mame na se okaso mfa ne mame a me ma dwese me nhwe akra no bio na ma nhwe no nso a won hwe akra no na akra ne nyini tobo ose oba na wo ne wo Felicia no aba beso obi da ye se ma me ba se me beja akra na mo fa akra ne mame okay na mso ki daye de obi aso ne daye ntino se waso daye a daye de se o kan Deuteronomy 29 a daye wo ho o se niema ehinta ye Nyankopon dia da de obi osu a kire ye ne asefo dia de kusida nti se waso daye a na se daye bone kura betimi ye wadifo ne asofo ho a o mitima bompa ya bruki so adia se me ne kura ma so daye nye ntina mo ha nti se bibi sa akoba misire maame no ene de onya no asam ne kana me fa me ba na me hwehwe no enti me ya no me frɛ me papa baako yezi ma me ni ho papa ni ho de odi me papa de na me de asam ne to nanim ana o frɛ ma me no o frɛ ma me na ma me ne se akra no mfa ne ma me ne mfa ne ma me kina me de ha me pa baako ye se ma me no okotogu kwan so ko fa ne ma ti so okona se bia okwa ana o de akra no akoja na damfo na oko nti se bia okona se bia se 3 days no bedi a akra no na damfo ho mo so papa no me so meti ase nipa mienu so na ewo ti se baako ni ho a ese baako eje akra no hwe no akra nso wanya 12 years woko 13 ni date na mboye no 3rd November 2012 ti 3rd November ya be ya woko 13 na Krobea na facha me se mabodi we hwesa akoda a woko 13 years afi no woko class 5 13 years chakra na adisua akra hia ni ma meti ase ni last musa say inshira wo ko mfie san okọ class san no say da bi na ni class fo no no mko school no o mo kwa mo mafre ni biom no busa say ada na classmate fo no mafre wa say media madam say man komanim na say tutu hu ana mo o so okọ na madam say o ma bio school ntino o ya hu hwe nyi na say one time kra na anko okọ na nim buru sa because enkura me bay no mu free ebi ko Jesus 2 dia eye ne level ankasa kra Jesus 1 afa no ye bia obekọ class 5 nti se me ja me ba no ma mase no se one me ba no ntina me hwa ne ntete emwa me nti me kasa tintin nyina ne se me de beto manim da bia ho na me radio da se yakura da ho a me nkora ne tie me ma mama ne se me ba ha but ene omu tia omu atemenka nti ho ne tie da bia na se me de ba beto manim na mo so ma hwe kwan a mbefa so mbeboa me na me nsa aka me ba na ja matete mba because ma hwe ne ye kura me watemu wo Nyankopon anim isanze Nyankopon de akra no edua me so na e ba asase so ti me ba wi na se me kasa ye tenten amofa nche me manu di sem no me damase okay atiefo na chese ye ka ye kan pa yanim ha wo ba ye no na semo a ode aba enie Uncle Krobea
Mema good morning. Ohun te say and the United States of America for yen so ye wa ahoma so na Krobea ye show. Lucy Owusu eno ase akra ye chiachia mu nyina o. Ye chiachia mo se ye hunu mu sei a sane moko je adasa no. Ye wugidie sa asemu ebeba mu anim bia do. Sebe enkogie wum. Akra ya Krobea Asante me pesa me kachira wo se wo show ya wo ye do wate fellas nie grachi ya se mi ho a kire me ade ba ko pibi ewum ye wo bi wo ha ho sa woni ne te se ye mpna twe anasa awade mu ni sunsum bi e kata wo so sa asem ye yi a mekan o de wa ote de make yase pa no ote ase ba wa wonte ase no kan wani obi ho a no oni obi nete sebe no ha obi ani ho the moment a oni nipa ne ntem te ye no senye yade bi na bebo nipa no a nipa na frim ebi ni enti krachi we kwan bi so no na ni sunsum batawura no ho ye kata ne so the moment o free ne ho no wakowu enra asem we me sheda kopake ewo sechedumasi rural bank opposite na ni so atata me because na menam airport run about kwan so anwumere brana mi free jo so no beye 6:37 mu there about ena menam airport run about ha na mete ye nananom asem bi a onom kaaye ase yie ehono meka se se na mpanyimfo no enemre mabunu binom sori a onze ze sa abra ndi ya abagimi bia wana ka kire ho abagimi bre wana ka kire ho na wonom kansem bi de ye nyina so ne susudua de ma ye ne aye bai ba na ye mfa ya dwene ana yeni emfa ni akire eno ne yenne muntie matwa airport run about edu anwumre a traffic was akwan so pa udi free double lane no na wo betie si single lane no baby a emaya a omobo ayen ema aye de bo akwala bi top guest baby a top guest for the wodo ana me hu say enkwala no ye miensa nkwala miensa wo enu mu kitikita paano anwumre no ena kaya etwam no na traffic ne nye heavy sa na ye moving traffic enkwala nketwa no me ha mania de na wanyini wo mu no be ye be dunan nkwala memo a tapo nketenkete ena wo mo saka no obi topa no me topa no no wo mo saka no aden enti ba ko bia wono ba ka ne ho ne de ya nto ena mpake baby ena mfriend say bra ti no nim sa me topa no oba me nchen na me yiska me mo amount no ena me de che akola anseje na me busa ne say ono na ne so awom be ye be 11-12 osa adan na akola ketwa te sew na this time around say ye be school anye bia no be ko school akina entinka akola beda obenya homegie na adechi a wanya sa energy no e de asori akusku na de kwan na ugina na wo ton pa no enti wo maame no papa wei sa question na mebusa aye ne kotwe nsem bae o se da me pa chaw me maame ne me papa ejaye o the moment akwala ne ka sa asem no ne nisu ya hyase tata me ye fra say enu obo ne din o se nye we nko a se school mpo di afe ne abie eto de bia ye ko school a ye pompo a ye ba begina ha ne namfonom ye ba be ye word kakra term o use kire me no ye ba begina ha e ba be ye word kakra se be ya de chia ye benya bi ako school eno ne ma me ko pake wa abrosan so opsi sacheduma su rural bank ho
na nisu atata me na me kra ra ho say at this early age 12 or 13 ojina kwa ho se ye baba ye wad kakra unim de de aba e ya wa wijaye o se me maame ene me papa eja ya ware enti mpanini kan onu mo se awade akwa ware emfa ho se wanyini anase wusa ye de maturity adwene mu nyiniye ene ye de ware ye de adwene mu nyiniye ene ye de ware obi anyini sabe oni adwene onyini wanyini o enso se utie ne nkasa ye ne nsem bi a woyi ede to hɔ a otumi se wanyini agya unyansa wachire sa asem na emse watibi da wanyini agya unyansa wachire the person is not matured in mind. You should be matured in mind ansana sa ware akwantuo no ode hu be wurem a ode hu awurem ye mfiti prekope okwa awade animu otwempna emfie mienu okwa awade animu na anu afimpo na awade ani guye ube wurewuremu no na nsem wase enye abusua na ware ma wotom sa asem we nipa nhya ne nso abusua nware ma se ya ware wia de aka eye menu mienu eye husband and wife na aka se ya ware wia maami fosia woyeye ne ankase ye de hye wo ka asem bi wo se wo no ware wia ya de ye ne se ono ne dan ye otim do ne maami kura de ma han wo be fia wunya baabi na nkambe so aba abeda do akọ di 7 semfon wa wade ase akọ sa ne o ma de aba enti be matured in mind ansan wa wade begina agina ena wa ware awie wo sori a wa wade mu nsam na wo to de ba abusua hwe wo betumi ne ukuna kamo asem oh honey ebe ye successful unzo ru aidie ebi na ba ya wo si na dwene pise memfa me hon kan bio we nya de krachi we nku ana eka asem bi police mi bia na otwi police car omo car kakraka yom de ses omo ne omo obeka asa asem ni bi wa de ne yire de ye no atano be me pa ba bi ne ho awura oba ne se ni kunu ho nya na kono ja wade ai oda so ti ho ni enti onfa ne ho ma no okay asem na kokọ kwa abusua nim na nim akogu afia wie no no nso si na dwene mu popi se me wonso ohonya makono bio enti ntrikesi ya ma nimu yi tumi hye na tin ne abo pawra no mo ne de akeka ka ho to seduce you ni nyina ne mfa ebi na krachi yi kan timi nua ma nom de ya nananom kan ye no mo me mfa nya adwuma wate ne kwa wade susu ton wa ware sem wa abusuam mu betumi aye honi bebi e de acheche mu hu ba ye musa de o ka kire wo maami bi eda so cheni trim be ma we woni suban o tete me ba no enso na wo de ache ukunu no oba we oni suban o tete me ba be ma no so na wo de ache oyere no mo enjoy no epo bi akwa akọche abusua ni trim ma asem kitu abi mra ukoduru abusua fi ana abete de ye de be ye wo obete wo de ewo ho nyankopon hira ye nyina na wi fellas enti nyankopon hira wonso why nyankopon hira owura abaya no na wawade no waye ne ho ade ana na ye mpena twen pacho na ye mpena twen na nya wade wuhu ne we me hu no wa madwuma mu ha na enam ne yonko bi so na me hu no na danfo a one no ebokusu atafre na lady ne be pam ne fiancé anonga se ne boy atade nti oba no na lady ni dinachi to oba na mse asemasi wadanfo de oni boy bi afa na ma me no so me nya de me kana mso agro eti lady no a obe pamade no me je ne number se me wi a me frɛ no abeje nti the next me wi na obeje no osane lady na na baaye ye oba me ne no wuye na me bisa anse nkomo na me ndi na kwesisen nti lady no so hu sa ade na ma ya ma no efe eno aka so de trouser beba mapama ma na mso okay nti ho na me je ne number ne ja me ne kekan ya etomu nti
enum anaja oba me ho be TV ni ade ani se ja e kan to so oba ko bi eja akofa nyinsen bae mompana twi ni mu no na aba ya de maame we na ne maame ewo ayija ha ya bi no wo kumase ha but no ton ade wo krum nti no maame ne de na minim ne da ivi papa no kra no na minim ne da kopim se lady ni nyinsen ye me na me se me hia no na me se we die be ni ti asema ka cha me se kasa be no ne me kan na o se Asante kasa but se ne Asante ni tibrofo awza ni tibrofo Asante ni ti awza but eno nche se o ti awza na o ya awza ni nti se onim okatwia na no nche se o ye Santini nti no o ye die ni no osere no se kasa be na me no kan na me so ke nti nyinsen ne ba mu no me de minim se ja Asante mu yese se onu oba bi nyinsen a oba no abusua na de baba beto anim nti metena hwa ja busumi be nan koni num so ansana me ko adwuma mu na papa ko brenya me boni din yayi wone madwuma ni opposite otonlotu nti mi o mama nwura madwuma mu kra na ofre mo se akosibra ko no se aba ya be na one no afafuro no getting accredited akwala papa ya o yenika nika wa kire hayi ba nam so minim ni papa no na me hia no ibiza nso we die ni wase kasa be no ane meka ese ode de wo ye crazy onye proud of no ankasa na busia so ati ase nti ye no ne ma minse gie no kra no ko busu minnum nti mene Mr. Birenye ya na ekwaji nyinsen no ntom ka nse memfa coke be se ntoa be se enan fanta ntoa nan ene snap na mpeska kakra nka ho na apetese ne de sila ne eginam de kan ho to so de koi okaja nso we hia ba ma ba ko no oba ba ko akam ho aba meni Mr. Birenye ne uma ba ko ne koye ogarantes no wati asie meni o mko ya ja yakwaji nyinsen no omo 7 me letter omo de me ko tu mu nyina Mr. Birenye ya ne di machi e de ko ya ja okobele me enti mihia no madwumam sa na meka okay atiefo ensem no ebi ha ba ni nyina mu no eka ho bi na no na mehwe story bi no mzi si African countries bi na bema no wakwa ko hu oba one no ahyehya aware eja o ma keka ne kama ge na ka kire nso ma wo ba ko na da wo ware no wedding ni betuam dana no na dipani bi ekobra o obi be yi ho se hwe ge ne nya ba ko no awo wa wo 3 ana kwade se ontubi erege ne kware do na oba wo no hye o ma yefrata adi kura friends say where they go no wa be yiri akwa ize umpe be ware me ebi nie afu abusua nsie be proud of abusua who you are de wo tie no saa na wo ye odoma nkoma nimdie nti ode ukodua baabi men ko adopt obi de ode ye ode owadwa akwaba yeah me free waura na hote say mame nyankopa adom na oso nyankopa ni adom enso me hode ainkai na hote say nyame adom boko good ene ye wo owura akato enso wo yenim ha eja akato na hote say pacho nyame na adom very good adofo mpanyimfo aba manim ha yi sene na krachi nipa mienu ko gina garanten ma ano no secheduma si rural bank for who say garant ni ba mu na say who say me I'm talking banking secheduma si rural bank omo branch na enu anwumre me kokko pake ya na areho ahye me so no enya ne bone so na emum de mbe hu ne wo epotra na about one de nkoma me ne nkwala bi di ye no ene mam ko pake opposite ayi ho no Kenya ase abro sanse ho na no opposite ho no station ho nam ko pake ye ono mo bodwuma in fact frankly speaking in the year 1980
ebia wa wutie mi obi kura ne enwo no ena sa banki bai emfinhie aduanan num nie sabe sa wodi wani di bibia chia na still counting problem bia ma ho for 45 years si ye kasa sa ni pakro no 1 or track record a gidi 2 or ye trustworthy a gidi sa na se Chedumase Rural Bank forte ena wiei ye hie manager ma mensha se mfiri so se Chedumase Rural Bank ye ne mu ahia ka bibi fa sa sika kora bia yi ho fa kire me a meeting yo akra medase good mema watiefo ne wahwefo nyina aha na ya chia se Chedumase nsoso abusia yema obia aha titru ni en customers a womo ewo Ashanti region ne adura ne importem ne se Chedumase nyina yema obia aha good si ya kasa se Chedumase Rural Bank PLC a na eye bank wanwaso bia ababe dua wo Asante mem ha no mo ebaye sene na wusi kasa no 45 good years ni good yetene 1980 eye bank bia ebaye no esubi mada banga yebaye no ye ho masem wonte sese Chedumase ye de akoba bia na ase bibi sei eye banga every day one ye ho ema asem bia da sure ye wo 8 branches in so no Chedumase baye upon 45 years na enya bank nyina bank e ba ne eje wo mo licenses ne ye wo mo sei enso so Chedumase de ye kuta ye track record no ankasa bank na ebaye no yetimi abie 8 branches emu 3 mobilization centers e ka ho ma na ye 11 ntino na chese Chedumase Rural Bank na enya bank ketwa wase enipa eto na ase good any ahenkan sabe ne mu bedi dwa de na me hwe animu sabe ba Chedumase Rural Bank me ba benya me da ase se one Chedumase Rural Bank PLC ebe ye adwuma ye wo account bebre a ubetimi ebie na one ye dinkita ho ye wo current account ye wo susu account ubetimi so aye fixed deposit o Chedumase Rural Bank yes also was shares a ubetimi ato na at the end of the year no you declare dividends eja as a shareholder no nsanso ebe count there na ukoye branches nyina nso a sene madam ekan no udu ho na se okokohu ye customer service personnel na omobe guide you through every process question bia e kire osu bia no ura Chedumase Rural Bank ubetimi akobisa na wa clear doubts okay any Mr. Kato mo maba ha ya me manya mu die me mebusa de me metumi abusa ye kan ahenkia me ehunu current account wa ma ye hu se mo ye fixed deposit wa ma ye hu se mo ye shells nso ya amanfo tumi to eba beka sika korabia ne ho de ebiem na meba bank ho a metumi asenya thank you ye mechi obibia so for listening to us at this time ebayen ho a ye wonyama ahodo bebrebe as Mrs. Kane na menu ahenkan so kai no ye divert yes narrow down ye beba ye behu de yes loan product so asort to bebrebe ye wo agric loans being for farmers akuafo ne de no yes please yes na wo save susu loans your current account loans your smart loans your loans are who do bebrebe it has when you find yourself there ever by any of your branches no adi be here bia offer loans no automatically say qualifying contain there on sabeka especially being a customer of the bank no but so ban smart loans need there or no a controller and accountant general for omo ya aban adwuma no ni sika fa controller aba no okay you work to any of or in any of our young branch biana the wo as a bisasem to order as soon as possible no you'll be attended and your request will be granted now saka able to be a pedekwe okay memi yekuani chese mene Chedumase Rural Bank edidwa ansa na ebi amepebosia dia kubie madwuma mu amenya na first and foremost no say ebaye ho ne dey na say eyekuani na first no dey nya account ye bebu account am okay na account bia so ekura no
being savings, being susu, being current account, automatically you are qualified for a loan. Okay. Digi loan. Yeah, and today other places chide a restricted per account and son benya ade epe. A credit 3 account be able to my then ya ma loan. As ebisa question no. Ebe when you boy account no more. Quickly no, you have to run the account for some time. Sure. Into no day per one model no betre there you are serious banking returns as soon as possible. No, adibepe bian able to my then or request will be granted for you. Please. Good. Adia bakwa manager mu product me da bia me share abatan kankan kran se wono nyo me bada ache no chirechirim kakra chira abatan yeti. Yo akra me da se me bada ache no product bi a Sechedumasi Rural Bank wo hono no te se de wo kan ye se wo kan no wani agye no obi wo hono mo na efie ni bi sure ohwe na nim ni na chi a ebi ni hono mo right from day one na obewo akra no na akra no ehwemu ayeden ama no nti no me bada ache no Sechedumasi Rural Bank ya create me bada ache no wo hono mo such a way say wo parents no bie account na anasa wo share akra no ba bie account no wo na wo de akra no aka ho busumi o sika bia wo benya bia no wo de atum kakran se akra no ba aban mu no se akra nya 18 years ontimi hodi account anasa ontimi enni dwumadie bia wo se wo die by swonya 18 years account no ubetimi adane ede amano anase ahokyere wo ho ubetimi me bada ache no wo ho no mo se ebia na wo ho akyere wo akra no oko school anase bibisa no bi empofiri mu no bibi akwa kosi wutwo wani hwe ba bia na abonkum ni fa enhwe but because wo akra no day one anase akra no onini mpempenso bia wo ye ne ho savings kakran no ye betimi atani to eno nso so ede amount. Okay, na che say aboa akwada ne nso hwem why obey edwadifo ma no ne doso edwamfo yetie nom ne de kekeka ho ebia me wo pepa me pese me tu susu na Sechedumasi fo kwan ben na mefa so ani menya mokra se me tu susu di amamo. Okay, akra ya danse kwan ya edwom ni anaso obi a wodi dwa bia wo Kumase hanom no opeso wonya yen susufo no wo mo nenam ya tro ya chance de na ewo wom ho ye tag ye ntade ne ya ho fama de che Sechedumasi esubia no ye mano enenam a uhunu Sechedumasi Rural Bank without to crisis say nipa no wo share atade na so wonyi ne ID card enchira wo say you wo free Sechedumasi Rural Bank on mo na wo betimi a verify through her ID card and I say his or her ID card. Sure. Na sa without so na wo betimi a free CEO na nkasa 050 nyabotro number no die hiame pa number ni hiame mpacho number yi a manager ebuboi eye Sechedumasi Rural Bank wura ne number enti wo fra ye kan bibia wo pese obisa bia ehunmu bia no wo betumi afresh ano me pacho obobo manager pacho 050 168 27 37 050 168 27 37 na akra ye jeje se wo bisa question no we ye dwadi ni nko ade enye edwadi enye susu na nko na Sechedumasi ye interested. Okay, ye betimi ama wuska ama wode atre wu business na se wu dwadi na wu die ni mu no eno na me brand no mo ekeka ye marketers no ekeka ye no se ye wo loans ye wo edwadi for loans eno no
yankasa bosome na enso ansa na yati bibi wotu ne te sede wotu susu na ankasa no enti na at the end of the period no wobeje bosia no so kra no unhu se watua ka wobetua unhu wobeto ni se susu no wobeto ni se susu na ankasa enti no wobeje skana ami ya je free ho so no unhu se wababa beje aban bosia ene ye megina wo so te se ebinum de a ahomache no na ye gina amanfo yetumi kwachi amanfo ma nyina akora adwane Secheduma se fontesa Secheduma se antesa wow enti no eye between me and you enti no ye susu ne de se kame ka se na kamu borra bank ono mo na mo bie account no ama loans no so no a flow ede amamo best ahenkan mesa ba osubie wa ansa no makoru akata ho ama na bobo miaya hodo a yebekọ na yewuram se ye ne Secheduma se rura bank kodinkita ho na ba ko a esese yehwe ne yie pa nso eye shares no odie mamenye ni sei mi woska mi pe baabi de awura se be ye be mama nyamfaso product bay na obe suggest ya mama say fa wo Secheduma se rural bank na beboa. Okay, me da say your product ne de mienu enanka miensampo enanka me suggest ya ma powerful ubetimi ebie savings account now they are to ho eno na be ye day at the end of the month no ubenya interest ewo usika no so. Wow. Number 2 odi usika ato ho me pa cho an na bosome ne so no say your savings account a usan betumi anya mfaso wo ho powerful. Number 2 shares no se ne medi kan no say oba beto shares as low as 100 cedis and the list ubetumi ato ba share ba ku bia ye 10 pesos ba ko ye 10 pesos yes enti ubetumi ato free bia 100 cedi ko enti say bia me wo be say 10,000 a metumi ni nyina ato shares eno so de emfaso ni automatically wa ba be ye shareholder of the bank enti no say afi bia ko na wiye na ye ko AGM a de ubeka anase adwene bia na nsusuye bia wo ma bank no empuntuo no oba be share and also dimu because they say I know you're shareholder of the bank. Okay. And at the end of the year, say declare dividends and so on. Benya uchefa. Yeah, no yesika and fast forward the amount of the so. And you no na ya ne yame. Yeah, sika no good. Ubenya fast forward and no ye dividend no. Oh, okay. And lastly, a fixed deposit no. And also udi usika ba say oh ebi ame usika we da ho for the next 3 months, 6 months, 1 year. Memfanye adie bia impromptu me pese mode ye bibi mamia ye betim dia fixed deposit amount na ye rate no so ye competitive o buy ye no be negotiate wakoma to ye ma na ya go ahead with the process amount. Wow. Enti ano na bia mikura ya kofia yukra mfa nko ye evi ho mikura be se 20,000 sisi ya na me ba na me te ase a metumi dia to ho afiri science na manya interest no me mfa say interest rate na my the list no 3 months. Oh, okay. And na du okono yes enti wo na obekire se ebia mekuta this amount me dey to ho for this number of months by start free 3 months. Okay. Enti wo dey to ho no ma time a wo pe no na wachire na ya go ahead with the process amount. Powerful. Omo nimude what you say basic asem ho a wono mo aben ene na oru akatoboa ye na kyerɛkyerɛ ye se ye ya ye te he pa kwasi ya wote hoi wono we ye telani wo penentem atie baabi a branch ye ben no wo no wawuram ene mo akodidwa enti boa ye me aya ye behu Secheduma se rural bank. Thank you. As you had in your Kenya se abronsan ase your Angloga market ho your Bompata Boss FM side ho adum de na wo kan Boss FM echi ho de Boss FM echi no your Abo post office echi ho so sure your Tafo Club 600 na your Musizongo so second station yes so Secheduma se hon head office no wan kasa Secheduma si kurumu pa kasa your market hon okay yes na we jura so ba oba no mobilize
area obia na ye wono so ekoso onye hu we are your banks. You're friendly to obia irrespective of ejuma ye bia when you enter into any branch of ours you better come powerful manager there na any obeka twato no abobo no mani bio na de mantumi amisa no obi nso betumi afre bisa akraya da cbm yen numbers no 050 168 27 37 050 168 27 and na say so wo pusu we na say anko another number esawo ho ye 050 161 79 24 050 161 79 24 na nia make twetwo nyina ne say etiefo ene ahwefo momra sechedumase rural bank eye bank sonko bank wanwani na momebie account ye wo 8 numbers ya me di etujai ufre Mr Michael free ya obeje ofeso na what director wa call the nearest branch eben wo intino ni amese nyina ne se obi amra no omeso sechedumase rural bank enhwe no obehu se bank no strong more piafo empanyimfo medam ase buru awie ne modaaje a monya ma me ne matiefo nyina enawie yi me de maka kyerɛw sɛ ukɔ sahwia saa bra na me yɛ adwuma wɔ sahwi no na krachi bi oyɛ DJ reggae na obɔnwom na ne jingle na no obɔfam no ɔse onua metwiri nyame o na we ɛna me nso me ka kyerɛw sɛ onua metwiri sechedumase rural bank o na we ene machusi sechedumase rural bank wa wutie me de ben wo bia no wunsu chusu se ne yebobo branches ne kire wo no na wuram uni ni dwa wate ase na somfa sopa no unsu benya bi ma wafidie no na ha na mintwa me ho me ba ye beto aso apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife. Otec 1029Fm. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Daewoo 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Daewoo 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Daewoo fo yi na yɛ Daewoo ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Daewoo ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebi ani afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi atum.
obi benya wo a na firi yade ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo ha ne akyire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua bɛma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de na pos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusuan kyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu encrine wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔ Bensofo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Me ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic efa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jompa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero Mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon ho bebunsuo efika makama wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo anetu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda abai wo sunyane tetima ne doma eho nyina wo behu won ahojoda abai heye mi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Yes, Lavos and a 100 tomato mix.
Alberton. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education. No, cray. Ain't I say, a baby I will bet all avance and a Hondi tomato mix no. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Addition Echumedi. Lavance tomato mix. Love day inside. Hondi tomato mix. The chef's choice. FDA aji ejadi nkatuyatu. Wofana se break kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me gime Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo ti bank in 1980 wo modwuma penti wo matre wo nkwaba mu wo anya branches mako enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers ensoso aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo di mu akotene eyie na wo nyuma pa wo eye no ebi enie wo busu airton shells na share bia ye 10 pesos wo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, any mesumi yabosi amede betreme dumemu na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma yefo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omohyehyɛ no ho pa. Ne me hu omo kire kwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edi nhwe ni mu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mapon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ago na mswafa konkum kra wo hefa e ya joso kone dia asem na no pa asem wo hwe machira kwen ofa beti asem da Dr. Fokrio Stadi ababie mu se wo kai se na nsen ya wo ye free screen ye nipa bu fa so di insurance kwaji ya sha hodo doctor se wati asi on hwe me nipa nwu ansa na waboa no enu nti busumi nkura ye ba besimi nida edikan kopim de toso enum doctor nan kasa tena se wona so ye wo kumase patch number 1 na ada no ayare hwe ani ayare se be koso nya asem ketwa obi a onum nsa wi ne de woda na huhum bi ne na beda asem de wom kra ne se doctor se wo kra 300 Ghana cedis pa fabra beja yarehwe ne twa me na me ba ofa na wo kwen me kwakofa ye nuo kofi brenya yade ya ka no so pressure sichire de na wanya stroke a wontimi nya hwe a waka damu yi me kopeja ne na kwakwagina yaresa ofa train tie de ka ho fi se doctor se da bia obehwe nipa okro code aduonu pe enu ntini di kan frɛ na ji code ansa na wako ene ka ho e fa no be ma me na me frɛ nyim code sesi e number ne 0242442166 kai se eda no eye bosome nkunu a ye besimi ne da edikan kopim de toso enum e wona so ya e woku massive patch number 1 Ebusioni bibi na nsem wo de na nka kosia na de sua nya crown na so rade ya dom frames bookshop and stationery sadaroma oh my god me ben or receipt brofo se akono ebi a obabi huma sua kofon na opese osua huma ana okinkan hu na de ya ni nyina e frames bookshop and stationeries ha de books no e chapo esansa hey ya ne headquarters no efrim motor fo so me kire crash e de kwa kosi tertiary level books nyina bi wa ha ma obani sua de na bibi antumi nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books notebooks pens and pencils natara big and darkos brown of bibles mathematical sets poster colors crayons dictionaries ni nyina bi wa ha bomadi anabra na ha de oba wani beji keke izan say o man bia mpuntuo ejina ho masua so wo pe bia to abra ye de ma fofofo akoda na mpo o ye bonfo kanata fa ho bedon ye na obe bema frames bookshop and stationaries ye okumase asante mantemu ha anywhere clinic abron sanim Roma Hill Asem na meken odo tobri rural bank echi wonum pe Fresio 055-8474-607 frames bookshop and stationaries books in your headquarters. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, yadamase.
yɛkɔɔyɛ yɛasa babio aha yɛ 102.9 aha ɛyɛ Otec Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna wasungu so a ɛna wia wutie ɛna wia yi hwɛyɛ ɛna wia yi asedan kamo Sechedumasi Rural Bank PLC sɛ mpanyimfo yi bɛka yɛ ho na ɔba bɛkyerɛkyerɛ yɛn akwanya no aba ma wo ne sɛ wo nso de wo ho bɛdɔm Sechedumasi Rural Bank na ɛnepa akɔso ɛde ama wo awia yɛbɛda Ebenage Herbal fo nso ase kyerɛ sɛ yɛka wiase nipa wapomuden ɛne ade a ehia paa sɛ wo wapomuden a de aka nyinaa yɛ mfasode enso de ma wo enti ne wo kasa yi sɛ wo yɛ obi a wapomuden no enyina ya enioma bibia tumi si enti nom edura ebɛbɔ onipadua na hoɔden ho ban sɛ nro no ɛna Ebenage Herbal fo ɛde abeya awia me ka de akyerɛ wi ɛyɛ Hepa Plus Pavi Plasmos Hepa Plus Pavi Plasmos sɛ nro miɛnsa wi sɛ wunya bi na sɛ wo nonom a nokre me sɛ wo sɛ bua onipadua no obi wɔ honom a ɔyare nanso onya sɛ nro bi nom yɛ no ɛnɛ wate agina wutie mi sɛ wo yɛ obi a stroke yade tete wo a ma Hepa Plus Pavi Plasmos no enye waduru nonom obesore wate uyo obi a sikyire yade bi nie mojabroso mu haw bi nie wate nka kora teko anada bia wadwumaden bi nti ya na onipadua mu ya wo ya ebi a typhoid bi nie ana wo de wa ye mre pa wo mpam obi yo hɔ a infections nko a onua se wunya stronger immune system na wo general well-being ejina ya asa onyare mpo a numbi na moni padua na hoɔden ne ho ban sɛ bɛyɛ ayade bi mfiriw awora anampo firimu a ɛma mɛkyew de fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos sɛ nuro miɛnsan yɛwɔ mu bia nsuo yɛwɔ mu bia nso topa yɛ de obetumi no tonanom baako bia yɛ 20 enti miɛnsa ni nyina nante bom no uyi u sister Ghana se desa wagya ne miɛnsa nyina bi ba bia yɛ toni nuro bia wɔ Ghana ha bia no wuram na kasa wo pɛ Hepa Plus Pavi ɛna Plasmos wawie yɛ number nie bibi wɔ hɔ na wonte ase afrɛ yɛn ɛyɛ 0542 77 8572 0542 77 8572 ɛna 059 1367898 unya fresa homa we ya. Easily create free legal documents at lawdepot.com. Whether you're planning your will and estate, leasing out your rental property, or running your business, Law Depot has you covered with hundreds of templates created by a team of legal professionals. Just answer a few simple questions, then print or download your document instantly. Millions of people like you have already saved billions in lawyer fees. Visit lawdepot.com now to get started for free. Send your papa ena Osipes Enterprise eton ena wie se wutie mi a na no na me ka kyerɛw se bema oba wadaroma se wobesi kroma o ho smell account pa o de ame ahwa de bi obi okoko wura air condition mu ana ba bi a yatopno mu na sebe honam kankan ana se na taade mu ntutu nioma bi wom na de hwɛ amanfo posture ewo ho ubonso obi bɛyɛ ade enka na aba hasa no wate ase afami ensan hwɛ obi a obewura ba bi a yatopno mu ana se a condition mu na ne ho ehwam sɛ ne ho ehwam a nipa ne wura hɔ a na yɛdwitwa yɛ ni hwan na aba hei eba sa bohu ladies no omote wa bra me pa kyɛw ometena ha wate ase ebi nso wɔ hɔ a wotwam a ebɛka sɛ dabre nipa asomasi abetwam ha ohonka no a wate ase obia penkapa wate ase ɛna nka bi wɔ hɔ a ɛnam sɛ ehwam na yɛ papa kurenti no wode namo a abɔfo ɛyɛ papa ɛtwebɛn me ka kyerɛ ona no pɛyi ana awie yi sɛ wode wo ho bɔ Osipes Enterprise a ɔnom na bɛma wo perfume a utubu ho a waawo kɔ a na abɔfo ɛma good luck edi wachi I'm telling you ɔnom wɔ perfumes a we use a utumi say yes perfume papa no we use ye wo brand bi te say Asad ye wo Polo ye wo
Club Denit yewo Mitlot any perfumes ahodoa kyerɛ sɛ ewudi ehwam eye papa ene bono nso sa da fom Osipes Enterprise afei ono was slippers hwɛ ye show free wosuru besiu nane ase na wona ase hono de na hyew hwɛ slipper kra na ho sɛ wo hye slipper bi ye gaia nipa hu anani gi o ye was slippers bi te sɛ Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Versace any brands ahodo slippers eno nso ye kama hyewa nipa hu a yes yes nipa so masini ampa hwɛ ye neoma no me bi boni din sɛ nyina no ebo ne de da form look nice smelling nice na neoma pa ne bedi wachi wate wobetumi aba betu bi akoton neoma ne bo da form na abetumi so abeto ne nkronko na awie ya wutie brekuma se he ya kajetia Dubai kajetia Dubai police station wo kajetia no ne nkyɛn pɛ kajetia police station ya ba akopɛ wo de wunnim kura na abusa wunya duru kajetia Dubai ho a buza sempam kyɛ hefa na kajetia police station ne wono mo kyerɛ wa ne nkyɛn pɛ na Osipes Enterprise baabi abenya perfumes ene slippers apapa no ubehu won ana wo number nie freyen wate freyen woni ni nkita ho ye number ne ye 0249 23 8370 0249 23 8370 ena 0502 52 0624 0502 520624 unya fresa homa we ya Osipes Enterprise yebeje so omo ye heavy omo ye guy na de wonte ase no ya chirim enso ede amount we digital herbal for yankopon sha Dr. Grofine ene onu adwuma ye fo nyina mechiachi amo papa yi ni din ankasa so akata o Emma ne friend Dr. Menses. Emma ne friend Dr. Grofine. I'm telling you. Ni nyina nso wo nyina so. Die nti Emma frɛ opanyini Dr. Menses ene se wunya Grofine herbal tonic ni bi na se wo no mo a oba wunsabuo mu no eko smooth ede mawo. Obi ohono mo a obu ne nsa eba ba ko na anu na twa enye wo de eboabo no ama no ekogu hen obi nso de ende makora atwa pei enu obi nso hu ne nsabuo na babro so obi nso de ya yawo nko a wo saa ba no mesrew nonum Grofine bema o baby was a problem ni bia koto Grofine herbal tonic na fakoma no afi wo bema nso tie wanum ato ana oba general untumi nidi obi ho se menan ana mensa ayemi titriti edura anadwo a wuntumi na ade akye a onipaduam nyina ya wo ya ote wo twede kona koto Grofine herbal tonic wonyare a wonnom sa aduro yi a ema the necessary vitamins a ebema good health what you say amwatena si na wo yare nso na sa onum Grofine na ema hoto ntentem enti wote ho twede baby eto no bi awura na aka sa ope Grofine na abenya bi oba OTECFM fia hakra yem front desk ho ubenya Grofine herbal tonic ne bi your number is 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresa homa we ya yen na ye di Grofine na aba ye beje so ye no be kasa na ya kire nsemu ede amawo awia a heavy birthday happy birthday to you Pius Owusu Agyeman Pius Owusu Agyeman o ya accountant OTECFM fia ha na mwai ena mefrɛ Pius ene ye wawoda bro enjoy your day yankopon hira wate ontutu anamonsi na umfrɛ ni bɔne ɛwɔ ho enche no aware enche sɛ bosomi na emu ani happy birthday to you yankopon hira na ɔmoa wo ɛwɔ dwumadie nyinaa mu God bless you mesramo ansana me mama bedwafo nsemisa akonya no sese ya me ne wo kasai adwumakuo bi epe adwumayefo na efa onomo pe ene woni aye adwuma no eye accounts department se uyo obi a
ubetumi aya accountant edi ama sa adwuma ya ubetumi aya accountant edi ama sa adwuma ya meka ho asem ya fa CV ene o letter application no o de fabra OTECFM fia ha ya sister Yvonne wo front desk ho fa application from proment ne o CV no fabra beja sister Yvonne ewo reception ha ya na ka kire nse na Krobea se memfa mejawo na medijawa ne nsa beka adwumakuo no eye very reputable company ya wo pe accountant AC enti twere wo letter ana wo CV na fabra beja ewo OTECFM front desk ha ana wo de ohia feda inquiries bia na frame ankasa why me number ne ye 0244 211 772 0244 211 772 oye ne sa mamu adwuma wenye adwuma ate mentena fie wenye adwuma ena eja kwa me wa ha oba ade achia me wa ha maame no a ode na ba ha wase no ne din de sai pacho idin aminimi eye maame Flora oye Felicia na Flora aha Felicia no mumu na afiri mu no ono na ye oba no ono ni afa ni Felicia de Felicia ono anwuradin no nto aso ya na ontimi mo ntinde Felicia na ofre no ena maame ne nso de Flora de Flora ewa ha no mi refi na di na bono ya na ono nso ya anwuradin sa eye o de me ha ho enti maame Flora edna pakwesi edna ba yenim hei eja kwa me asembe na apese obisa no papa si oba no me ba oya oba na bema oya oba me ba ya na se ya waware pacho maware okay anamontuo be na watuo se akola be ba wo ya obo panyin bi din bibia wo panyin na lidi bi on lidi se o pesa akola ba wo nchen anamontuo be na watu e wo sade no me pesa oba me nchen no anamo a metuye eye se me ne maame na ankasa kasai se de aduro no de se nipa mienu na ewo ti se maame ne ni ho a me na ese metete abofra no se de be ya me nso ntete a ewo me mu no me de ewu akwara ne mu nti me ne maame ne kasai but maame ne yese onfa akwara maame no Mr. Binya me bundi mabona mane me be kra me kra no me papa nsi anamu a me papa eja ye ho no odi me papa de me papa ko fibo aben onso mabona mane me bayi me ne nakasa ana mbae nti me maka obi be kasa oba no yo oba e na oti oba nchen na okwo ebe me de jama wa se ne fa ne tete ofa dabi akoda no sabio waso adware anya sabia obetra me nchen me na me kodwa no anasisi akoda mfie dumienu a okwo mfie dumiensa de ono a otimi dware bibia na emom se be ya me nso ntete a me maame ne papa etiase o mde dua me mu no me nso me di bi be fa me di akora no be fam ne bi be wura akora no mu no eno nti na ama me ni abre se ese me hwe me ba na se ne bore Jonas media me ba na dibi se bankunu nkruma ya me favorite food yi na media wadi bi enko ba se bia meja no ama maame na ebia menim ne hear about so si bia ene wonam ha echina wonam ha ebia nse me kasa maame okotogo kofa ne man diso okona so de akora kuja na danfo a se bibi to na beba beda me ame so tenye ma de wo me nchen a menim se meja ne fie me ko adwuma aba efie ni adwuma musu de ha ya ono abeba ohia bibia obeba me nchen okay maka okay ama maka okay aje bo nya na maka okay maka ma oba de achia me e say okay no hu se mo jai ka e di say wo ya me ame kama na se buka okay do yime se mon ka bi na ya jai ka ya fe wa say me ame kama mo o ya umpo no maka okay na ma nya na maka okay no me nam kama obo ura aja yanko ye chikakra ebra o kusum oba yi na odi sika akọ no oda so ete onchen no ade na oba no mpene awareja ye no so ana o se midinka ka se enkofo tutu sem guna so because no hu se
oba baako ananko ye na danfo pa no no awo baako no ani kunu ono so no kututare no nti no hu se matu mbese na ompene so senka obegya no nyesa okay meje de se bia from be nan kompre so but ne nema no ya no so na me so me bonyo so am fa no nkoso so okay if say wo si obi a odi sika akogya se wasum no ama ne papa age ama ne sika na ma no still no oda so te wonchen e kire se na ompene awade nso na nkonya na nkope na emu na ne suri ne ba bi nti wa ampe no ne de bia na opere so ba no ofisi bia se sika ne susade a enso no opiska kese but me so no de na me so menyama no a me ne abusuan tenase ye ka kosi ye na me de ma no no afi ye hwe oba ne free mu no akwada ne hwem etese e wo ne maame ne ntem we de senka me nsuranka meka se ka maame ne wo hanka mpe me ne busumi bia me de ne sika ma no ne school fees of frame se da ade we na me hia me de ma no boko because eyemia na media ese me hwe no nti se na didi sika o ni school fees o ni books o ni school ntare o if you obedi akwama akura no oba me ware ni ekototo okono kototo underwear ni panties ni mpoboa ani ade vest nyina ma akura de koi so nti enye se bia me mpese bia da bibia fufuru bia ni hobio nti si ya yefre maame no na maame ne kase ai osane de na o hwe no o hwa na mfi na fe ne de wanyini de a obefa na mana kosom wa obesom sei da bi wakasa sabi mpredua se meka se maame no wanye no kwafo because we din kan akura ka kire papa me papa friend no ka kire nse akura ne de onka ase menhwe no ende wontimi nyina ba bia ankasa akura ne menhwe no nemum ompese akura ne baba minchi de oba de ebusa yesisi ye ya meka okay amani ene se na onye kura makama nti we yende onye memu makama onso se onye ompe so makama o wende enti maame flora no jataba ene akasa as to the reason why ntia or kase oma akwada no emma owura yi nchen no onkyere yen ansa na no monhya ne nso se Dawood Herbal Hospital eye joso krapa ena Dr. Dawood owo adofo papa no owo aduro ono na eboa ya me aboma me flora ne voice no na wo ye oba na sebe awo ho aye den de amawo a onu adasani keka ho wate entina fa akonfa nsan hye odamri famu na mensu se hwi doctor no papa no na no kwaye mu a wo koye kwaye tumu o ne nura wo kofa ye no nya asem twa oba onso bewo bema se obema ne da fom bem na ye ne hwienye ya papa no bema na peja yankopon nam ne so obo adasa ye ena se mu ayemre nso a adekode abenti amemu ayemre no obeyi afiri ama asa agina bio wa si kire yade bi tete wo stroke yade de wato fom emoja broso hawo enemu yade enti wuni ahoto obema na fon waka kete wo de ye ulcer ana prostate ni mu ena wonya kokora mo a wo de Dawood Herbal Hospital Dawood Herbal Hospital ewe joso krapa ono na me kamfo no ena awie yi na me de no amawo sene ye wo yade atie bia no wa na onim papa no ne no manie je frɛ no one ne nkasa de wonti ase bia no obekire mu nso de amawo eye 0244 886437 ena 0201 681
717 unya fresa ma we ya traditional doctor Dawood no ankasa beje so no be kasa de wonti ase bia no bechirim ena we simple plus and only the trusted brand say ya me ne wo kasa de unia se wo perform accessories na nya simple plus de ni bia eye nehi enye no yachi menkope enya de pa simple plus de no ena ye papa se wo to na ye simple plus de ni bi de na ye wawie wanya de pa wo hwe phone accessory a wo be use de ama phone no se phone ne be che ana enche ejina so enkanka ne charger muntie se wo be use charger na nya simple plus de ni bia. Prepare your form MCS 150 online to ensure accurate tax filing and compliance. Use PDF Filler to fill out or edit your form and sign it electronically in just a few simple steps. Save money and time and reduce errors with PDF Filler. Next ekoboka nanso winya simple plus de ni bi dia wawie enti se wo pe charger eye papa se ye iPhone de say yes Samsung de Android phone bia we use bia ayam de nyina no wo ba simple plus de ni mu a eno na ye papa enti betodo bi say wo pe phone batteries a eno so ye kama de wo charge wi out mu se e bia na wotwe edu betwa unyo bia umiemia phone so pa umiemia so kura no a e bia 3 days 4 days na phone no kura wo pa won charge ye ne battery no ne ho di o ono ne wo power banks a o bone ma utumi say yes when your power bank papa use enti oda sani se wutie me a se nya simple plus charger ne power bank ana ne battery a ento bi free baby a wate o pe protectors o pe iPod o pe covers o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset a ni nyina no bra simple plus phone and accessories aha na ne papa pa no ewo kumasi adehyeman phone accessory bia wo hia bia no bra ha ye ne Dr. Caesar so ye ne die nimhwe ewo adehyeman ha ena wo ba kajetia ugina kajetia Dubai getu animu ho a abrosane ene wo ye nhwe animu no ewo getu nhwe animu no for the first floor ho ye wo ho ubetumi abetu ye nioma bi akoton ubetumi atone nkronko na wo de aye adwuma ye number eye 0244 59 0374 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 Ewurade fie Herbal Center Dr. Mankwa papa wo ba Kronombosie Red Park Kumasi ya Kronombosie Red Park eho na Ewurade fie Herbal Center wo oni adasani a wutie mie owo adura odeye etiremu adwuma wutie mi se wo haw bi na yetiremu haw nko ade a one papa no enhia na se wuni ni hia obeboa wa mo aduru ena se namu yade etetewa one papa no nhia wodie mu jabro so twere yade typhoid ulcer stroke yade aka wato fom wuntirimu twetwen ana waye mrempem Ewurade fie Herbal Center fa wadesoa ne bra na papa no obesuewo nyame nam ne so bebo apa wate Kronombosie Red Park enwo ne number ye 0241 09 3915 ena 0549 206633 Maame Flora ya onona eye owurei nase ya waje ne ba no so wonfa ne mano no jatabare ne kasa akwala no wo no no ne akane maame ena na etie ena onya oba foforo nti no o ma akwala no ena ne maame eda abonten ma de echen ena omode ne ko we insura enti yadini tumumpo ma de echen ansa na ema ne be ena omo ye se on high dan ema no na won suma akwala no ena ko akwala no papa ho de 1000 sika no mpo 1000 sika bia me de minimum mpo because me hu sika nani ena ma anjibi nti minim ena ode nsa koma no nti papa ne je no ye no no oje ye ena ko ba se
papa na say sika nti ya emfa me ho saa na kwa na maame de afiri maame ne firi mu no da maame ne dampam na wo ka saa sam na akyerɛ me nti we dem srɛ wo nim sani a wo tie enti asema me bɛka no sɛ me ka na anko yi afa kyɛ me susu yampa sɛ ye wo ba dampam na obi no bɛka saa sam no a saa mmerɛ no agye no da ho yie ti me man fi no mamuya no wahu na akra no wo ha du mmerɛ bi no se last year mpo na wo se yo fasa akra no be di akoma wo no ho na msi yo mate na ma akra ne baaye ne ma akra no mpo aba no me fa akra no kosi kaa mu na me busa kaa ni sika ansana me de makache na ansana wetua ye was sprinters me full car e di akọ circle de ya akra kaa sika nyina no me nsampo anka nso fa me nti bi cha sekiti no na bi chaaye wati mi ncha na me fan sande no bi chaaye kwa me de sande no me ye kwa mpo na me for wo mpi anya yie wahu ana mka chen se sam na mpo na se 100 o se 120 na wo sande se sika na ma no imagine say wo so ba mra wo nchen wo fa ka firi haba eno sa ka sika nyina enim nipa wo de ne ko ka sika nyim me ba so the same thing apa me betra wo nchen wo ba na de ne ba say wo ma kwan a wo ba fa akola no ana akola ne ka kire wo say omba o metene kumase ana aso ne na ka asem na wie no se sa wo ka kire me no me be yi ma ano no wa ma nyi wa no o ma nkire ma dwene nti kumase ne de me ma ko mbe ma kwan ya wo sa afra akola ne ka na kwan ka kire se da kumase de me ma ana so se me no wa ka wie no se me kire ma dwene o ma me nkire ma dwene nti me ma ana se ompo baba be fa akola no na me po nti wo de to so na me ka kwan so papa so ompo baba be fa ana se da papa be na je so baba be fa me so be fre oba me kene nka me jan no me fre o ka kire o se akwan se oba obi jan nti me kama wo kura wanya ya ruhihie bi sese ya wo so chinchina baba be fa akola no nti bi busa akwan ka je na wonko wasinya na papa na pefo ne tinu na yere ana se chinchina ya o me fa akola no e me tena ne nchen nti wono onko kuma se pa de onko tena ho no ana me ma se me ma se ti akola ma akola edu 12 years ya obetimi asom me no wo be fa no de na komo obi se yo me nko ana chikura mpo de yankam de ne be ma no ndemo se wo yere wo de kwatena na yere ne nchen die Baby, and also the family kwan so I'm saying na kwan so baby o so de say bia on famfa. Okay. It is say na some na tie. Akwara no see say. Akwara no 12 years. And no say wa che na dia ne papa mfa. Na u be fa akwara no so wontimi onkwa e no wontimi kire na age. Woni sa to me no. Maame ne papa na wa akwara so to me. Se wodi 18 years na akwara ne kan bibia eno mra no eji tum se wono na decide e open wotna ana na sukura na me makọ bisa yes so na papa be tia akwara no aje so 15 years na no wo nshira no wo 6 years na ne papa ejai na akwara no ye mienu ana obe fa 6 years kwara no because na ba ko tia no fo ano ana one in term no kra 2 years ana o le fan se be 3 years musa ana obefa ni ho na obefa atla na ba ko e koye me de ne ko mre tesa me de ne ko ha ne wakochie sika na yi didi pa wo so me yensa ana ji akla na maame ya ji akla ne ba na ko soko aye no ya ji na maame anti ho no mo kire se akla obeti na 7 years but in them good time no almost asasa enye ta you see maame ne ti asia na e die be ka se oye oba onwone maame nchen ansa na be makra bitumi ati oba na cheso wawari nti wo yire nko ade a wo right sa akra no bedi ne ho na wo hwe na ade no tetele se na open na ni hu tumi ni akra no sutumi na wono ne papa maame ni ne sutumi o oye oba na maame ni ne sutumi only if say omumi enu mema awofo ni bi enu nti ase
nti ya abotre ne nto boase na wo sa wona ne ka o kwan se o fa akwala no ne tima wati ade na won so wabre nti se bibi na wona ne be kan ya asomdue kwan so a enye sa kwan we so ono me nka de boko ono me ka no force se me ka we ya what say on jintum se de me ka bia fe se se ya na me na me ka nsam sha akwala na no se se ono ne nsam a wo de ba no ena me sha me ba ana me se pa kwasi wo so sha oba no ma men sha oba no ko school a o tia canteen 10 cedis ana o tia classes fee 2 cedis ana me man 20 cedis ana di ko school a day akwana ma me free mu ahase no o ma no na nse ya me fan say o de 400 buy akwa me say emprenseni o ma no 300 o ko school mu na ye gi bibi a na frauda wasi debi akwana yare a ma frauda wasi debi bibia me na me ye men flow because men pese ebeya akwala we nti na sebia ase mejiji ne hu sika wa akwala no hu nti debi menye ana bo so me so a sika me ma ewo mu anu afre ana me kwakura se kwaya ayi ekohwe papa koko sesen nti enti na da musika embaye you see you na nso watena ho no mu na yese akodi be se 2 weeks ni ayi ansa na wodi aba saa no ye enso me nka he enche no enti se wo kasa akora no hye no wo hye oba me eka me bo akora no ho so de wo yie no enti enkasa so no kan me nkasa wo hye oba me raise sa topic no enti wo nka bi nkyere me ansa na wo ye sene wo ye sorry no ha o ma obi so frɛ me sɛ ne ba ne pa akosi also the same thing sɛ o papa o hye ne ba ana me kyerɛ mu ayi afi wo se a onim sɛ ne de ntimi nko yie na o se ha nti ya ma mo fa no mba ba bi pese ye ni wo de o so wo hye ne ba nti o right sɛ o je ne ba ye pese ye ne woni abofra ne abranti ni fia e hu kwampa ye de be fast me kuma se wo memba okay memba okay maame flora nie na no asem nie edi o o maame ye kan kura so ya anwona ni o ti unim se ni anwona mo nhyehyɛ yete ye kan wa akwada na nya oba na arehosam ewom ni se baba owura yi ne wo ye no wa firim na sane wo primu akoma kasa sei na owura akwara we jana seme nana ana wo untumi ngu bio metima wo pa jana seme dabi ebasa na se de nyankopon de dua me musa me meye no manye mabunya me asem so because se me maame ne papa ahwame a kenye nse madu sei ana oya abaya nso so no se ekoduru ba bi na se maame na ho den maame na ho den kura ne sen se maame no nso so me gya no ma no na se oto akra na sawrama da bi me kohyia ne ba bi a mesi mitra o se nya hwe papa bi ana ade hwe no maame ne ka sa oya na sabi predators me pese me ka asem a emfata nipa no kasa me pa cha me buade pa maame na sema waka no na ka me ye pa senko wa hananka ye no mako me de sika ba nti se wo sa akra ne yare na se wa mo mama ne amede sa akra ne yare ana se o ko school na se bi o mu hia bibi no amfrɛ me a me ntin kran ho bi me hu but eniama ne school fees yo na di sika me de kɔ o se 400 na me start ye eya me ya se me send this can straight wo me phone so mfanko se me komo ba money eyi ho sisi a na se ka se corporate a ma me na so ma ka no enim sa nti mesere akora ne de se me je ma de na me ne ma de tena jare nas umpomo boko nana dio nana some ne dika mema ni ahoto dabi mema ni ahoto sebe nanso jare nas wo ho die sa ye yenkwa na hia
enti ma ye de ye be no mo e be ma ye nkwane ya fire appetite ma ye bi maame no fa papa na de ma no ma ye bi ana awia ye ma ye tiefo ne ahwefo nyina ha good eba dwumadi kese so good edru awia se dia na se kumasi atai din good obi etie na Krobea na bedwafo mo piafo nyame o hira mo ami na wonto mu gidiem ami na danda nyina nam obese nyame adom nam jere na aseso no omada bia munya ahoden metena se na bibia ntimi koso kama na mosom Ghana man ami na Jerry Nas ano wie Dr. Jerry wade nchakese ema yatiefu nyina se Jerry Nas yaba ne pabne so nyame adom yede nuro miensa na abedwa so yewo Jerry Nas Heba Misha Jerry Nas Vico ene wo Jerry Nas Kalik Misha nti ena wie Kalik no na yedi ho nkomo edikan good say ye ka garlic asema ayade hia kesi a wo se nipa bibire bia ehwe kira kwan na wononom ema organs a ewo nipadua no obo ade edi siesie nipadua no da bia yitimi bɔ ho ban ye prevent ade no say de ho ntechema because enema ye kan emu ba ko techema asemasi asem enti da bia meka nisi nipa da sani bia nyame ma ade chew na wudidi na wonom de menka se ma braduro no ho so far as I would think as a common me bedidi manom infection se wo ye nuane ne yensuo mu aye no no e wo se yetimi se nya aduro a ebetimi anom e de abo ye nipadua no ho ban afiri yarewa ho na wotimi ade anyina che it is what one didi na wonom na ase da bia me de ma braduro no a ubewu ntem ewuo na ubewu enti wo pese obekonsia do dia hwehwe Jerry Nas Kalik Misha mesi da bia se wo sore na wo dining table nana wo milo siso wo sugar siso wo milk siso a e wo se wo ma Jerry Nas Kalik Misha no ebisi table do anya sa ubedidi na so adidie no ekoso na enyarewa na ese ba nipadua nim eti wonya Jerry Nas Kalik Misha na eboa ama how bia otosis bia ba nipadua nim no clear na edai afiri mama ama se food poison bi ni nyama bi na techima ewo nipadua nim a garlic ni besiesie no ama nipadua no agina brane good eti wo se odasani bia ehwehwe ye duru ya de badwa so na wo pebinom aduro no ye dwene o manfo hunti no ne price no eye moderate very good enya aboden said wo bia said wo form de wo soro bia betimato bia nom eti wo ba aduro no bia be ko bia 25 cedis powerful 25 cedis moderate na so ye ka say ye mane bo no aye moderate nti ye ne said ye pe bia da bi ya kika helps abom abefo kwan so because ebi anim dia nyame e dia so Dr. Daye no ebi a wo unhu sa Daye so no said Joseph ekokire Daye so ase no se na woni nipa bebre na wo afiase ho na so nyame de Daye so no efso David ama wo be kire ase kire ohene felu iti sa ne nyame enam adom so a waso Dr. Jerry Daye wakika helps abom e de garlic awono e de ewo ato ase ya ne nom enye den ya wonom no esiesi obi chese obi wonom a make say awie ya make say wakoto painkiller ayewe ebi so na nye painkiller asemo na eye pressure na e bone nkaye na susu wonim enso da bia onu se ni ti dwa no eye painkiller asem mesrew ko Jerry Nas Kalik Misha no enonom ebeboa ama wutina edwa wono dai anu adwo obi wonom a make say ni tini dwa ne saa no wutimi se na pressure ba akoma no so akoma no wutimi se put tim anyi ne ho man no ma se de ope no chese wutini nche na wodasani ehome a wutin ka se aminie na ye dai ehumi mesrew hwehwe Jerry Nas Kalik Misha no akira kwan ma me ne papa entena ho ama ne nyansa sabria ahawo ne maaye no peye duro ni bi enonom na si yare na no kwan na watimi ayedai anyina che watimi ahwe enchiri ma wo nananom ama mususu abeto se ye na nani
sɛ saa time no yesusu an wo sɛ nana ni sika wontimi ni saa time abro sika nto bibia ɛda hɔ no ma ni sumi ase Catholic mission bi na no nyini che na onana no meto na nyema nyina ko kama emfama wo obi wo no manana ye kan wosemensa no etwetweme da bia ne nsa etitiriti ye wo nyema mienu wo nipadua nim ye wo verses ye no entini ye nkitinkiti akwa ansa na veins no so edai ede aba etisa wo verses no etimi emoja ne ntimi mpanutweti emfamu ya ubo se da bia na nanse achew na won sai titiriti obi ho seme so ade mu amehu sema so ade mesrew eye entokro na wo verses nim enya adwuma yi eye wiki ba etimi srew hwehwe Jerinas Catholic mission ni bi anonom afi obi ho so a obekọ hospital kura no ye pen veins ni bi atwe ne blood kura attest a check no ahwa de kura ha no kura no yenya emoja ne ma adane asem enya asem ketwa emoja ne eda etimi srew hwehwe Jerinas Catholic mission bi anonom na emoa na enyema nyina enko kama fama ho entena ho ema ne nyansa ansana wakwa boka dia ntise ansana wahwe edo na kira kwan etimi kase ya ye number no eye 0241 81 46 77 0241 81 46 77 make us say ya obo onu ma so onu de yetimi didi ntam ebi ano na no num no ama yetimi kase mi ni dibie mu wo de ntisa ebi akwa adwuma ebedu no nwotwe no nkron afie na kwabrane wutimi se fufu a edisi wo wasanka be meja adie no dabi afie no wo be hwe wo ko hwe ana wo hwe so nana eye saade na mo owi asa akoda owi na obi okro tie aduane kra na order saade da ne search say pam mesrew ye no na wa hwe ya eboaboa no na wo sugar no ekosoro sugar no so pagya ni mu a ya asemala etimesrew entena ho mane nyansa wo obi a wudidi diet a wudi a chese wutimi se emu odu no na wo sa didi anadwene de mesrew wadura eye Jerinas Catholic mission no kopebi no ebebo ama cholesterol na ewure ni padua num kakran no akome ya ne ye kan ho asem nyina bi wo nana saade na ada ho se saade no koda ho se pam na saade no kikira akoma na etimi nya ahoɔden sɛ de akye no ɛwɔ sɛ akoma no epompe ba etimi srew ye kan nyina ye anadwudidie no ɛna kofa saa nneɛma no ba no ya no na wa hwe ya yare bi de diabetes on edi no die na dikan ho die na dikan etimi srew die no so eba eye nneɛma bebre wo bo no mo se ekura tumi entimi ngu aye saa nneɛma no ni sugar ne koso no wan pa kira kwan and ampa Jerinas Catholic mission bi anonom and chese watena wono ma na diabetes no ede ne ho abagim agim so na bibi twawo ana ekuro bi tu wo ho a ne kyere echa papa ansa na wu nyame kura memu a de saa na de kuro na de yekutwa anan etimi srew yesrew hwehwe Jerinas Catholic mission no onu mienu anopa mienu anwumre no wapomden ACP asita ade amount eti antena ho ema ne nyansa na enema ya ye kikan obi wo no ma wo se office sana na mo hai ahanyuru won pie kura na chese ebi kura awia kura to no so ama wedie no emu kura sane no chese from car to office da bia ba bia ho nyunu kwa eti wo bi onipa sa no wo se wonya Jerinas Catholic mission bi na wononom na emoja no etimi die fusane ubo se wonnom na nopa no na wonya wuti bi eguso a wutimi se emoja no penetrate ma efifire bi efiri nketen ema niema adida ye de ma etimi srew ma me ne papa awiei se wutie me na obi bi wo saa hawo mu na se wotosin wo mu a na se yare bi agina to ha me srew obo honom wo se me to ase twetweme minti no entimi nkoye ma odwale a no woti ne ho na ne ho wadwale awie na ho nana no wo se ti ne ho mesrew
ɛyɛ mmoa bi a ɛwɔ nipadua nim ɛbra onum gelinas calic mixture no ɛbɛboa ma ɛmmoa no nyinaa awu ama nipadua no asipi asita obo onum a meka sɛ kyerɛ sɛ nneɛma bi ɛnsa nkɔye ɛwɔ n'ani site no ne site no ɛnyɛ wotumi sɛ wɔhwɛ book ma kyerɛ sɛ ɔhwɛ ne phone so koraa no gye sɛ ɔfrɛ ne nana bi ama ɔbɛyɛ dɛ bɛhwɛ ma me mesrɛw ɛbra onum gelinas calic mixture no ɛbɛboa ama wani no ɛso ate kama obi kasa pampan wɔ n'anum kyɛ sɛ oyi amaman frame sa yɛne tiri mu ma da biaa ɔkwan ne minim mesrɛw ɛbra onum gerinas calic mixture no ɛbɛboa ayi saa hawe nyinaa se afiri hɔ de ama obi wɔn nso ɔsɛ me nipadua no mo hyehye me asɛ yaso gya agu me nipadua mu me naase hyehye me kyɛ sɛ ne nsɛm hyehye no ne nyinaa ɛbra onum gerinas calic mixture no ɛboa ayi saa infection wei nyinaa yɛdɛ afiri nipadua no ama ama wasipi asita ɛbrɛ so a woyɛ bɛrima na wononom gerinas calic mixture no wobɛhu sɛ duru ahomakye a wotumi sɛ ɛntini no yɛdɛ apagya ɛti na yɛ pampee yɛno wodɔfo hunu yɛ a wɔyere hu yɛ a gye sɛ n'anipa so sɛ krim gye sɛ ɔtena so awie ansa na wakɔpra ɛti bɛrima meserɛw wodi so na wodi fam no ɛntena hɔ ɛma nneɛma nye nsɛmo ma me number ne bio yɛ number no ɛyɛ 0241 81 46 77 0241 81 46 77 for Dr. Sisia Nana Kumase yɛwɔ baabi a Braman ɔsɛ kɔdwo area mu wɔ baabi a DVL wɔ naa no woduru a printing press bi di kan wobusa wo sɛ wopɛ gerinas foɔ no asoɛ yɛ a ɛhɔ a ne story building na ɛhɔ ɛna yɛasoɛ no ɛna yɛ maame baako na ɔnso district amayeb ɔwɔ ɔno nso bɔnbɔ hɔnom akwatiala hɔnom na woduru a yɛ maame ne number no ɛyɛ 0538 amayeb deɛ no no amayeb deɛ distribute no no ne number de yɛ sɛ 0538 48 44 11 0538 48 44 11 nana yɛbɛda yɛtiefo ase na ɛnuro mmienu deɛ ɛwɔdwa so dada adanseɛ no ɛyɛ kɛntɛn ma gerinas ɛba mesha gerinas ziko no ɛmɛɛma no a ɔma yɛ mmerɛ no ɛma no a da biaa musu no musu wɔ dɛm no mokɔpɛ gerinas ziko no ɛfama wobɛsi po no pampee wobɛsi po no de ama wo modekasa sɛ ɔte aseɛ yɛda ase pɔpiafo nana ɛnɛ gerinas herbal mixture ne deɛ yɛnim ne dada gerinas viko no sɛ wopɛ sɛ woyɛ bɛrima na wosi po a ɔnso wobrɛ nie wobɛsi po no pampee ɛnɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ma bɛdwafoɔ no ɛbɛbam kakra na yɛahwɛ sɛneɛ yɛbɛyɛ nso ɛde atwa toɔ ɛnɛ wiai wofie hɔ pɛ sɛ wotu nsuo wɔ hɔ a ɛyɛ a contact Voltadriel Limited for na ɔnom ntu fama wo ɔmo nim adwuma wɔ mfidie no ɔmbɛyɛ ne kama paa de ama wo Voltadriel Limited nkwankyɛnfoɔ no bi abɛtu na problem aba mu a contact wɔnom na ɔmbɛsiesie ne kama mfama wo ahodwo da aban no main office ne wɔ ɔnom number yɛ 0244 29 9520 0244 29 9520 Obo akra ma me ne sɛ wɔmba ayo wɛyɛ to dia fa wa ma wantena se wantena ho na bre ne so a ɔno ana bɛba akra ho sɛ akwada yɛ asɛm yɛ ma werɛ ho kakra nti yɛ ma werɛ ho ne sɛ sisi a yɛ kɛsɛ ɔmaame nte ase na bibi sei kɔba a ɛni sɛ nka maame no ɔyɛ nea wɔyɛ ɛyɛ nkwadaa ne mie akwadaa ne yɛ mu mie no nyinaa mogya padeɛ oba na firim ɛna oba na gya oba ɛyɛ deɛ wɔsɛ nka wɔyɛ ne sɛ wɔne wɔwura yi nyinaa ka bɔ mu watena wo nkyɛn bi enti wɔbɛtena wɔwura yi nkyɛn ne ma kwan na obedi akwama wɔ wo nso wo nkyɛn a ne nyina nkosi wa na na ninkika papa yi nso anim kakra na papa yi nso hu sampa me nso so me bɛ ne yewe ndɔkwa wi enye ntɔkwa maame ye kan ye bia wo fie kɔ anim kakra wo
o gigi akwada ya Jesus de ka bia ni mu we kwada so onuru Jesus what that be P5 enti e ka bia nim ebre bi bedu amade wo yei wa be fofo afre papa yi say nursing training form so aba enti di kotobi ma oba no anase teacher training form so aba be fa no betua eni so emi kura akwala na wo kasa sha akwala no ye me ya enye entire yen ha wade semba na ye ka ye yi enkwada ni si nchen ni ye ka amuomu mienu na akwada ne se obedwane na akwada ne se na obedwane na ayere wa nyina na wo ma me no wo na no to de na wo ka akere no de wo be ka no na wotie so so obedwane ade na wo ka akere no de wo be ka no wotie ndi je sa wo so pene se obedwane ne so se me ka me na hunahuna no hunahuna wan wan wetre ye wanya be ma won de odo no wo te hon kwa ye musa wo se dodo se kra na de wote hon kra nkwada no wo hwe na kira kwan so obehwe no na odi enka ma ame na firi mu won se ni kumase ya na won kan enka won fa wo ho krache waye wafa mu de ye nwie ye na odi sese ni de kan wakoma to yem afei wo de scale wo so de ma no ema waba mu fama no ye beto aso afiri ho Meda se bepam cho Dr. Fokrio Herbal Clinic free screening no eguso a ekoso eneye tedi fifth ene beba wieye echini yawo fie entifa ho jimbi mesrew brane ahwehwe ni padua ni mu mfama wo yen check o prostate yen check o blood pressure sugar level hepatitis usuroku yade bi e ha wode ekofa baaye ensemu ntentan a wato aware mu sunsumu de bi aba so ene omre hwe wo mpam no ye ncheke ni nyina amfa ba wate aha da bi anopa no twikosi nonum na ya sore pechi number y obo ase kwa so asem na make Dr. Fukrio no mane ye 0242 442 116 eja kwa ame na we de kitu abi se kokoko no okay mami se papa nyehwe papa bi na ohwe no nti fama de blem na menhwe ma de a nti na ugidi se akwala go papa nchen papa be twofo afre ma me se mona na ntimi hwe ntimi misika ma hwe no sida nti mesre no papa no akan ma mu be ma na ewo enye oba na ewo ma me se bi wonte ase ni nyame fa ne kransi o papa na de emre no na ohwe no se nya be hwe papa mpo a obetumi ahwe no se se wa ware a o yire